5 millimeter copper a kɔpem 16 millimeters. Ɛba wo wires papa a wode kɔyɛ nipa, ɛyɛ signal cables papa ne wires papa a wode di dwuma a, the name is only Joe Apple Electricals. Electricity no get leg o. E be Joe Apple Electricals wey dey carry am. Ɛno nti anɔpɛ pusu ahoma no frɛ 0246 905898, 0246 905898 ɛna 0543 934550. Joe Apple Electricals, yɛkɔtɔ ne power hɔ nom. Semens Herbal Clinic, Semens Herbal Clinic, ɛhɔnom na wotɔ biribi a wotumi sɛ wakɔ akɔgye ayarehwɛ papa. Hospital no deɛ, ɛbu o. Summers sɛ wosi infertility ho, wo pressure wɔ soro, wasikyire apagya, sugar, dabi dabi dabi, wokɔpie Semens a, woawotomu sɛ ampa yɛsiesie ho sɛ yɛbɛma woafiri hɔnom akɔ a wo ho ayɛ wo den. Semens Herbal Clinic, menstrual problems, oh, you ani wo liver ne wo kidney, wo lungs problems, you ani ɛsiesie ho sɛ ɛyɛ ultrasound scan kɛseɛ, full laboratory diagnostics, a nutritional council, ɛna yɛwɔ natural and nutritional food supplement a yɛde ka ho. Eti woba Semens a, is a whole hospital. Anɔpɛ mi kanfo ama ano agye Semens Vital Herbal agan. Agan na mmaa ne mmarima nyinaa no wɔn kɔ mpa so, wɔn pere saa because atenka wɔ hɔ. Bɛrima wo de tɛn ni ana awae dabi, agan bɛdi wasoma ma wo. Agan wo expense ne nyinaa agan wode tare ana awae asɛ wokɔ 2 minutes bi, wabrɛ ti sɛ bɛɛ the next morning na wokɔ ɔbaa no die address awie akɔ no se ma menhwɛ line baako anadwo no nyinaa na ayɛ den. Agan so ahoma 0240 616061, 0240 616061 and 0279 356570, 0279 356570. Yɛwɔ ayifa sɔkɔre mampɔn ne Rural Bank di nhwɛ ne mu. Anɔpɛ yi sɛ din bi ba wo tirim na sɛ opɛ home appliances papa ɛne affordable one atɔ a ɛwɔ all kinds of all brands a, ɛdin baako a ɛba tirim no yɛ deɛ a Kennedy Digital Satellite. Mene ama menti anɔpɛ. Ɔman, anɔpɛ ma memfa akonya wei so na menkyia wo, na menkyia wo ti. Ɔma wo shirt yɛ me fɛ o. Saa. Ɔbɔ shirt papa. Abɔ shirt o. Na menhyira wo, ɔyɛ adeɛ. Ɔman, na mefa akonya wei so na ɔman ɛnɛ yɛ birthday. That's right. Ɔman, Nyame nhyira wo ate. Ate. Mete wo nka na mesua wo. Saa ho. Na mete ɔman hene, ɔman hene, ɔman hene, and then I have an opportunity sɛ me ne ɔman hene bɛtena ase di nkɔmmɔ sɛ privilege. Ɔman, Onyame nyɛ wo kɛseɛ, ɔma wo nkwa tenten, ahoɔden wɔ mu. We from Kennedy Digital Satellite. Ɔman, hu sɛ obi wɔ hɔnom a de bɛ na wanyini but ɔwɔ nkwa but ahoɔden nim. Ɔman yi me Nyankopɔn ma wo nyina sei na ɔmfa wo nkɔ, na ɔmfa wo nkɔ, ɔma ɔmfa wo mfiri adom nkɔ adom nkɔ adom nkɔ adom. Amen. Onyame nhyira wo kɛseɛ paa. Amen. Ɔman no pɛ ma mefa akɔnya wɔ so na menkyɛ Mr Kennedy. That's right. Papa, Nyame nam ne so sɛdeɛ osi kan ma home appliances boa yɛ fo. Home appliances, ɔmo ayɛ sɛ nkurɔfoɔ bi ne mi di fɛ bi, ɔmo hu mi, ɔmo si home appliance, ɔmo sɛ our daily lifestyle. That's right. Kyɛ sɛ nneɛma a yi so wɔ fie, ɔmo sɛ yɛn daadaa brabɔ ne yɛn daadaa setena. That's right. Ɔmo ayɛ nti na deɛ onim ɔmo adeɛ nti a Kennedy aba nyinaa ne sɛ saa nneɛma wei abɛka yɛn daadaa setena ho. We cannot do ɛyɛ akɔnɔ yɛ ɔmo ne yɛ kama. Akɔnɔ. Ɔmo ayɛ mi sɛ ɛnɛ yi wonyi so home appliance kɔ, ɔmo ayɛ mi dima ka sɛ wɔn so home appliance more than five. Oh yes. Ɔmo ɛnɛ wɔnum so fi fridge mu, ɔmo ɛnɛ air condition abo, ɔmo ɛnɛ breakfast yɛ yie, ɛyɛ gas cooker na yɛde noa yɛ. Toasters. Toasters ne Blender. Blender. Microwave. Microwave, ɔmo kettle ɔmo bɛ Food noa nsuo. processors, Ɔmo everything. bibi ɔmo ti na yɛ sɛ ɛyɛ daadaa setena. Ɛno deɛ Ɛka yɛn wommoa ho. koraa. Ɔmo sɛnti na Kennedy Digital Satellite yɛ baa yi nti de bi ɛbɛtena yɛ sɛ nneɛma ɛfɛ no home appliances ɛba wo tirim a, wopɛ fridge atɔ, wopɛ TV atɔ, wopɛ Kettle atɔ, wopɛ iron atɔ, wopɛ microwave atɔ, wopɛ ɛdeɛ ba na wopɛ air condition, wopɛ industrial sewing machine a wɔde pam atadeɛ a ɛfɛ, ɔman, wopɛ fufu pounding machine a wɔde bɛyɛ adwuma a, ɔman, saa nneɛma wei, wopɛ ceiling fan, wopɛ standing fan, wopɛ stabilizers, wopɛ deep freezers ahodoɔ ahodoɔ. Nneɛma wei yɛ nneɛma a ɛka ɛdaadaa setena ho. Nti ɔman, da bi a me se it should be accessible. Ɛwɔ sɛ wopɛ bi atɔ a, ɛwɔ sɛ wonya bi tɔ. That's right. Ɛna it should be affordable and cheaper. Wopɛ bi atɔ a, ɛwɔ sɛ sika kakra bi a ekuro bi, ɛwɔ sɛ wotumi de Wotumi tɔ nya bi. Bi. Ɔman, sɛnti na Kennedy Digital Satellite yɛsi aba ma Ghana man ne Asanteman ne wiaseman nyinaa sɛ home appliances ɛho adweba otirim a, baabi a wobɛnya deɛ ɛyɛ papa na ne boɔfo no ɛyɛ Kennedy Kennedy Digital Digital Satellite. Satellite. Ɔman, obi tie yɛ, telephone number sɛ didi dwa nie. Baabi a wowɔ bia, ɔman, wosi wontumi ma Kennedy ahyɛ hɔ mɛtɔ fridge ɛyɛ papa, wontumi mɛtɔ Nasco. Ɔman, baabi a wowɔ no, woanyɛ sɛ ɛkwan wa ebi mpo kora in a day no, nneɛma a woyɛ no ɛdɔɔso, nti wokeka bom na wo sɛ ɛnna mentumi nkɔ Adum Family Plaza hɔnom. Ɔman, wontumi ma telephone number wei na bɛfrɛ, yɛde bɛma no wasomdwe ma ɔbɛnya problem bia. Number no ɛyɛ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔman, ɛna 020 020 765 765 30 30 31. 31. Ɔma no frɛ telephone numbers wɔ baabi bia wɔ bia, wopɛ home appliance bia, ɔman, yɛde bɛma no. Ɔman, fufu pounding machine ne pɛ sɛ mede hyɛ aseɛ. Ɔman, ɔn sɛ dabi ambɛtena na mesi Mr Kennedy se ɛdeɛ bɛyɛ mmoa na Ghana man Kennedy kita sɛ lebɛtumi de aboa Ghana man ne Asanteman ne wiase man ama nneɛma ɔkyɛ sɛ obia ho aheha no. Ɔman wei nti yɛde fufu pounding machine aba. Ɔman, yɛde yɛ adwuma, ɛyɛ for commercial purpose. Nti baabi a wɔ bia, wɔsɛ wonni adwuma yɛ a, mesrɛw, yɛwɔ fufu pounding machine wɔ hɔ, yɛwɔ mɛko machine wɔ hɔ, yɛwɔ aburo machine wɔ hɔ. Na ɔma saa nneɛma wɔ ɛyɛ Kennedy ɛde ba. Nti sɛ wose wosan Kennedy ho akɔ baabi foforɔ akɔtɔ bi a, wobɛtwa agya wadwo. Nti deɛ ne boɔ fo na ɛyɛ papa no, wopɛ fufu pounding machine de ayɛ adwuma, wopɛ mɛko machine no, ɛyɛ mɛko, ɛyɛ gye na akekaduro ntos ne nyinaa ɛbɛyɛ wɔn kama. Ɛyɛ for commercial purpose yɛ a yɛde yɛ adwuma. Ana obi sɛ ɔpɛ deep freezer, ana ɔpɛ popcorn machine, ana ɔpɛ aburo machine a, baabi a ɔbɛkɔ no ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Satellite. Ɔma ɛnɛ yɛde ɛyɛ ɛnɛ yɛde price tu gya wate. Ɔma obiara ni hɔ a ɔwɔ Ghana ha ɔse ɔbɛtumi akɔ tena TV so sɛ ɔde ne TV ɛtɔn price tu dwa ba. Kennedy sɛntia de bi ɛkɛ sɛ ni sɛ de bi a mɛtena mi challenge mu obi biara sɛ ɔse wodeɛ Kennedy nsɛm no a yɛka no, wodeɛ bra ne bɛhwɛ nneɛma no prices ne nyina. Wowie a, gya hɔ kɔmɛntɔ na kɔbu baabi foforɔ. Ɔma meka fam a sɛ wobɛsa aba Kennedy because sɛsei wopɛ baabi a nneɛma boɔ fo paa, ɔma ɛyɛ Kennedy ahyɛeɛ. Ɔma sɛsei brand a yɛfrɛ no Nasco, the Nasco brand. Ɔma TV Nasco ɛbɔ ha. Ɔma sɛ de si ɛfɛ ne si teɛ. Ɔma ɛhɔ sompa ɛdecide sɛ no, yɛbɛyi so Nasco television ɛwɔ yɛ studio, yɛbɛyi so Nasco air condition, yɛbɛyi so Nasco fridges, yɛbɛyi so Nasco deep freezers ɛwɔ yɛ studio deɛ. Anɛ sɛ that means sɛ brand no ɛyɛ papa. Ɔma sɛ 32 inches television. That's right. Ɔma na yɛ 1100. Meka sɛ ɔma me se na me mahoahoa me ho ma tena sɛ ma dende because ɛboy a mede to dwa yi ɛyɛ brand new television, wonya bi wɔ baabi bia. Ɔma na yɛ 1100. Sɛ me ne wo kasa yi, yɛhwɛ so sɛ ɛhyi ɛde aba 849 Ghana cedi. Ɔma yɛ mpɛ wɛdi ɛne yɛpɛ. Deɛ na wopɛ. Ɛyɛ digital sa yɛ satellite. Ɔma wɔn ma Kennedy amɛtɔ a, wokɔ baabi bia, ɔma wonya bi. Me bɔs sɔ sɛ wokɔ baabi a wonya dɛ wonya bi agye sɛ Kennedy ahyɛ hɔ no. Ɛna ne boɔ fo ɛsan yɛ papa. 32 inches television, digital satellite, brand new, 849 Ghana cedi. Ɔma sisi a mi wura mo kitchen mo sɛ table top esi hɔ nom, ɛna mo sɛ ɛyi table top yi, Kennedy yɛ ni mo agye bi abɛsi ha yi. Ɔma sɛ ne boɔ na yɛ sɛ fofofofofo. Baabi a ɔbɛkɔ ahosuo tɔ table top bia no, ɔma wɔbɛtɔ no more than 1500. Na Kennedy si yɛdwen Ghana ma ne Asantema ne wiasema ho nti woba Kennedy asoɔ yɛ a, table top fridge, yɛhwɛ nso sɛ ɛhyi ɛde ɛba 1350, 13.5. Ɔman, ne boɔ fo. Table top a keys adam, yɛmpɛ wɛdi ɛne yɛpɛ ɛgye sɛ Kennedy Digital Satellite. Ɔman, sɛ yi yɛasoɛ hɔ nom 43 inches television, ɔman ne yɛde gye 2300. Yɛhwɛ nso sɛ nhyi ɛde ɛbɔ 1799 Ghana cedi. Ɔman, wokura 1008 anaa wokura 18 million ɛbɛ ɛso yɛ hɔ nom a, ɔman, wobɛnya 43 inches television yɛ a, ɔman, wobɛsɛ nya asesadeɛ asɔ so. Ɔman, yɛ numbers ni yɛnsa fa nto dwa biem. Na mmom mekasa no, mese ɛka sɛ Nasco brand, wopɛ Nasco TV ɛyɛ papa, wopɛ Nasco air condition ɛyɛ papa, wopɛ Nasco kettle ɛyɛ papa, wopɛ Nasco deep freezers ɛyɛ papa. Ɔman, adeɛ ba adeɛ bi ɛfa Nasco ho bi a wose wopɛ deɛ papa yɛ home appliance no, ɔman, ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Na ɔman, sɛ yɛkasa de yɛse yɛpɛ mu mbaba bɛtu akɔtɔn, woyɛ wholesaler na woba, ɔman, yɛhu sɛ TV no, me se 32 no yɛ 849 Ghana cedi. Wobɛtu bi akɔtɔn a, yɛsan te so sɛ hyi sɛnea ɛbɛyɛ a baabi a wobɛkɔ biara wobɛtumi ne Kennedy boɔ no ayɛ pɛ. Ɔma yɛn numbers no yɛ 0244 385 128, 0244 385 128. Ɔma wofrɛ telephone number baabi a wɔ biara de bi ma no wɔ asomdwem ɛwɔ bɛnya pɔn bia. Ɔma Nyame yɛ adom a next month yɛhyɛ English Premiership ne so. Ɔma wopɛ decoder ɛyɛ papa a wode bɛhwɛ wo English Premiership a ɛyɛ Kennedy ahwɛ hɔ nom. Wopɛ baabi a ɛbɛ recharge ama wa agye sɛ Kennedy ahwɛ hɔ nom. Na ɔma this is a challenge I'm throwing to everybody. Wode yɛse yɛ fridges boɔfo, air condition boɔfo, kettle boɔfo, microwave boɔfo, 32 inches television 849 ne boɔfo. Na ɔma wonim challenge a mede ma wo ni. Wode woba Kennedy ahwɛ hɔ nom a ɔneɛma no mɛmmɛtɔ. Wo so wopɛ Nasco fridge ɛyɛ papa, foni bɛhwɛ na hwɛ price no, mɛntɔ. Wopɛ Nasco deep freezer ɛyɛ papa, foni bɛhwɛ price no, mɛntɔ. Na mmom wodeɛ bra bɛhwehwɛ prices no nyina, wowie a gya hɔ na kɔ na kɔ busa abɔnten na busa sɛ Kennedy boɔ no yɛ sei, na ma menkɔ baabi nso kɔhwɛ sɛ ɛ ampa sɛ Kennedy boɔ na ne boɔ fo a, ɔman ampa Kennedy yɛ deɛ na ne boɔ fo. Ɔman numbers yɛde bɛto dwa na adeɛ bɛfiri ne home appliance deɛ ɔman mɛtena yɛ mese ɛho adwene ba wo tirim a agye sɛ Kennedy. Ɔman obi sɛ ɔpɛ industrial sewing machine, obi sɛ ɔpɛ kettle, obi sɛ ɔpɛ stabilizer, obi sɛ ɔpɛ standing fan, obi sɛ ɔpɛ ceiling fan, obi sɛ ɔpɛ brand new television yɛ a ne boɔ fo na ɛfa a ɛyɛ Kennedy digital satellite. Ɔman numbers no ɛyɛ 0244 0244 385 385 128 128 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔma Kennedy sɛ obiaa ɔyɛ aba adwuma ɛni a ɔsɛ ɔpɛ Kennedy nneɛma no bi ayi so, ɔpɛ fridge, ɔpɛ air condition, ɔpɛ Nasco deep freezer papa, ɔpɛ Nasco television papa, nanso ne sika ne mmɔ ano no, Kennedy sɛ ɔma obiaa akonya. Woyɛ aba adwuma ni, wo sika fa controller and accountants general department a, wode pay slip ba a, yɛ nneɛma no nyinaa bɛmu akɔ fie ne yɛatete ne kakra kakra kakra. Ɔma obi sɛ ɔpɛ Kennedy a, ɔma Kennedy yɛ ne nipa aboro, yɛwɔ Adum mfimfini. Yɛwɔ Adum mfimfini. Wopɛ Kennedy a, yɛwɔ Adum Family Plaza building no. Ɔma make sure sɛ woafra aborosan no, adeɛ bi a wobɛtɔ no Kennedy biara no, wagye receipt yɛ a yɛ stamp sietie kama kama kama. Obi si nneɛma no ebi wɔ fam, yɛtɔn bi wɔ fam a ɛnyɛ nokorɛ. Ɔma Nkranfoɔ nyinaa promotion ne kɔ so, deep freezers ahodoɔ ahodoɔ, fridges ahodoɔ ahodoɔ, air conditions, microwaves, kettles, iron, fufu pounding machine, mɛko machine, aburo machine, popcorn machines. Ɔma Nkranfoɔ nyinaa yɛkɔ Voyager, Old Barrier, Kokuro Bite Junction. That's right. Traffic line ase pɛɛ. Ɔman yɛn no yɛfiri Ɔboase Anwea Nkwanta bɛ nyinaa nso yɛn nyinaa yɛkɔ Pataase Adom House, yɛbɛ police depot no ɛwɔ Kennedy Junction. Ɔman numbers no ɛyɛ 0244 0244 385 385 128 128 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔman ti yɛteɛ sɛ home appliance ho adwuma wo tirim a, company bɛ mu na wobɛwura Kennedy Digital Satellite. Ɔman Nyame hyɛ wo paa. Anɔpa yi deɛ, neɛ mɛka ne sɛ mɛka sɛ Nyame nhyira wo ana sɛ biribi wɔ nhyira akyiri a ɛno na ɛwɔ sɛ yɛde ma wo anɔpa yi o. Saa hɔ. Oh yes, oh yes, Akonta. Me deɛ neɛ mɛka ne sɛ sɛdeɛ woturo nipa kɔhwɛ nkwa no, wahu, woturo nipa kɔhwɛ nkwa no, obi biara obɛturo wakɔhwɛ wiw no, owuo no, Nyame ntua ne ka. Hey! Oh yes, Bible sɛ deɛ ɔtwe sekan no owu sikan ano, deɛ otu n'amana no ɔno ara na ɛtɔ mu. Anɔpa yi akoma papa a wode ɛne nipa nyinaa tena, wohyia nipa bi a meyɛtɔ da a na mente wase, mesi nipa wɔ yi nipa bɔne ni, akonta nsosɔ no so, but ɔno na akonta bɛsosɔ no so. Nti mi deɛ nea meka ne sɛ sɛdeɛ Bible sɛ nea otu n'amana no ɔno ara na ɛtɔ mu, nea ɔtwe sekan owu sikan no, na da bia bere bia woturo nipa kɔhwɛ nkwa no, nea obɛturo wakɔhwɛ wuo bia no, Nyame ntua ne ka. Ɔne ne nima wo, ɔne wo fie, wɔne wo yere ɛne wo mma, Nyankopɔn mmɔ mo ho ban. Amen. Sɛdeɛ da biara wode akoma pa ne nipa tena. Anɔpa yi meyɛ a bit emotional kakra because me ne Akonta hyiaeɛ for more than 10 years, for more than 11 years na yɛhyia nie. Mekae impact a kae me ma a wotena front desk hɔ bɛyɛ 3 months. Mefa yɛ aboa ma adwuma. Mekɔfaa no firi Boss. Mekɔfaa no firi Boss FM. Mese tena front desk kɔtwɛn me. Otumi bɛtena hɔ ara, ɔka news wie a na ɔbɛtena bɛyɛ 2 hours. Na makɔ me sɛ yaw kɔ mɛfrɛ wo. Aberanteɛ yi ampa aba. Ada a mede no kɔgyina panin anim sɛ panin, aberanteɛ wei nneɛma a obɛtumi de aboa adwuma wei ɛso yɛmfa no. Na ɔsɛ waka amate. Ɛfiri saa da no bɛpem nnɛ. If I can say somebody has been loyal to me in my life, this young man sitting there, ɔnka m'akyiri asɛm bɔne da. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Yɛaboa ma nka m'akyiri asɛm bɔne da. Bra Nyame nhyira Na wo. ɔte me ho asɛm so a, Nyame nhyira wo. ɔbɛtia me n'aso. Ba ɔnko ntɔkwa. Yaw, Nyame nhyira wo. Nyame I nhyira love wo. you. Nyame nhyira bra yaw. Bra yaw, wokɔ to the sense sɛ wotɔ ataadeɛ sɛ yɛ o. Hwɛ, amanfoɔ amanfoɔ nim the extent that wokɔ. Wotɔ ataadeɛ sɛ yɛ, wotɔ shirt ma yɛn, wotɔ mpaboa ma yɛn. Hwan Ɛkuɔko, Ali Baba, hwan ɛna ɔne wɔsan a ɔse like wonya impact. Wokɔ to the extent sɛ yɛ yerenom ne yɛ mma koraa no, ɛtɔ da akɔhoma koraa no, o send bi ɛde kɔmɔ ɔmo. Me ma me Yɛntumi na nka asɛm bebree. Na no na anɔpa me de girls yi ba ha sei. Me yɛduru ha me yɛ nam so mo nye car no nkɔm sɛ no, want to say good morning to Uncle Ɔmanhene. Kyɛ sɛ me m'ani baa me so na nkɔmɔ baa no ma bɛyɛ food for thought. Yes, ahomakye bi a yɛbaa ha sei. Eti amanfoɔ nim impact a wonya. Ɛnyɛ abɔnten so foɔ nko sɛ amanfoɔ mu tie o ɛne adeade. Eti this morning me deɛ neɛ meka ne sɛ akonta nea ɔne wo ɔbɛsɔre ne wo fie so. Nyankopɔn ne saa nkurɔfoɔ no ni. Yes, yɛn yɛni ahoɔden, yɛni tumi, yɛni hwee, ba yɛwɔ Nyame, yɛwɔ Nyame, yɛn Nyankopɔn no a wɔde yɛn anim de akɔ a baabi a yɛbɛkɔ biara ɔma yɛn anim ngu ase no. Saa Nyankopɔn no, obi biara a ɔbɛsɔre sɛ ɔne yɛ di apedeapedeɛ, abrabɔ, yɛ fie, yɛanamontuo mu deɛ, saa Nyankopɔn no a yɛagye no adi bɛsi ne no, akota Nyankopɔn no ne saa nkurɔfoɔ no anim ayɛ. Nyame nhyira wo, wɔnto nkwa anim, nkwa tenten ahoɔden wom, wɔmfa nnom wo, wɔma wo sika, ma wo sika soso, akota ɔma wo sika na wakoma pa no kɔ so a tenetene wo nsa. Yes, akota ɛnɛ ɛnɛ so deɛ, ɛnɛ yɛ Thursday, but ɛnɛ no yɛnyɛ fasting. Ɛyɛ Nyame na ahyira yɛ nɛ, nti ɛnɛ deɛ yɛnyɛ fasting. Akota mi bɔtɔ mu nyɛ ka nyɛ saa, ka nyɛ saa, ka mɛ sponsor dodo. Ɛ wo deɛ yɛ sɔre kɔ. Dr. Dimpa tena ase na yɛne twetwe nkɔmmɔ. Montie me. Yɛbɛdi nkɔmmɔ bi. Mewɔ doctor bi wɔ me nkyɛn anɔpa me tizi. Na yɛne Dr. Dimpa wie a yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no. Doctor, akɔ aba. Yɛnua. Ne mpom te sɛ? Nyame adom, bɔkɔɔ. Na waso yɛyɛ no fra na meto nkurɔfoɔ nka. That's right. Nyame nhyira wo. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ bebree ka no, me nso so me wish wo happy birthday na meka sɛ it's good to be associated with you. Ɛno nti me nso menya so mfasoɔ bi. Nnipa bebree ɛba a ɔmo ka nso so sɛ kyɛ sɛ Thursday no, nipa obi wɔ hɔ a ɔse sɛ wɔ biribi foforɔ koraa yɛ a, ɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwɛn na ɔtie ɔbɛtie ansa na. That's right, That's and it's right. good. Ɛno nti meda ase paa. Mebɛbɔ mede me ho bɔɔ woɔ no, nneɛma bi ɛsesa a ɛshow clearly sɛ ɛyɛ mfasoɔ sɛ obi di ne ho ɛbɛbɔ wo ho. Nti Nyame nhyira wo paa. Nneɛma ɛɛkɔ yie ɛwɔ Dimpa so yi, ɛna adanseɛ no deɛ bebree ɛsɛ no asa line nti no Asɛ ɛnɛ mmienu twɛn na twɛn na ɛduru ɛduru so. So a ɛnɛ mmienu na ɛba nnɛ. Yɛnkɔ deɛ di nkɔmmɔ. Hello, good morning. Good morning. Ɔsɛe ne mpɔm te sɛe? Ah, Ebenezer. Na Nyame wo de abɛduro no na yɛsɛ wo ho mfaw na wokɔpie mu ɔdi mpa adeɛ na asie. Eh, nye nye Dimpa yɛ deɛ. Obi ka yɛ Nyame nam Dimpa so ama me so so me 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 yam a ne twa me fiti bɛɛ bɛɛ 5 years ne ne nyinaa ɛkɔ koraa. Aw. Na me me dwene ho koraa, me nte aseɛ. Na kyɛ sɛ ɔmahene papa no wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Nyame nam no so ayɛ adeɛ. Waboa me paa. Na sɛ Waboa me mfie paa. 5 ni na wo yam tumi dwaw? Me ɛtumi fa m'akyi, wahu wɔhwɛ yɛ a bɛka sɛ ebi a wakɔpagya biribi a wɔsisi ate. Ha aha. Nanso so koraa no saa ɛnyɛ saa o. Me m'adwuma a meyɛ no, meyɛ adwuma wɔ Excellence Publication nti pagya books akɛseɛ. O sɛ school so yɛ ne ɔmo yɛ adwuma dɔɔso nti da bi ɔte kaa mu Sunyan, ɔbo ase, Atebu, Dunkwaw nti na kyɛ sɛ mefii sɛ me ne adwuma ɛma nhwɛ yɛ yɛ a saa wode bɛtɛ bɛhyɛ kyerɛ sɛ no sɛ kaa baabi tenaseɛ no na a ɔsa ɛtumi ma wɔsisi akyi yɛ ɔya so. Hwɛ. Nti meda papa ase paa, yɛmehyira no. Enti na deɛ wotum sɛ wode ahoɔden na ɛkɔ adwuma. Mekɔ hɔ no nso no si na ɔmu si me so so receive me no, m'ani gye ho, m'ani gye ho. Ɛno nti mɛ mese mede me yere ne me mma nyina, me yere ne m'adamfo bi nso so, ɔno nso wɔ problem ne bi na asɛ mmere nti, but meyɛ sure sɛ na wɔtwe deɛ meyɛ free kakra weekends mu no ne mabɔ bɛkɔ kɔn hɔ. Nti yɛ mede no bɔkɔ hɔ. Ɔsɛ yɛda ase, Doc. Yeah, ɛno nti nipa no adeɛ baako a ɛbata Dimpa ho ne sɛ obi a ɔbɛba yɛ asoɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛ receive no ahwɛ no, ɛkwan a yɛde no bɛfa so ne nsesaeɛ a ɔbɛhu no. Overnight ne afterwards no, ɔba a na obi di n'akyi. Mpɛn pii, nipa biara a ɔbɛtie advert aba no, ɔtumi de nnipa mmienu anaa mmiɛnsa san atoa so. Ebia ɛnkyɛ woman bi wɔ Abirem, mede ne ho asɛm bɛba. Nnipa a ɛnam ɔno nko ara so aba yɛn asoɛeɛ no because of nsesaeɛ a ɔno huiɛ nti, yɛda yɛda mo ase nso so firi sɛ deɛ ɛresi no nti yɛkɔ so ara ka sɛ, sɛ ɛyɛ stomach ulcer ho asɛm nko ara deɛ a, Sɛ wokɔ baabi mpo na yɛse yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛhunu sɛ yɛ stomach ulcer, ma Dimpa Natural Health ho adwene mmra wo tirim because ɛno na yɛ deɛ yɛ specialize wɔ no ho a yɛyɛ ho adwuma. Ɛno nti sɛ ɛno na woate anaa deɛ yɛrebobɔ so no yɛtie adanseɛ wei wie a, mɛma nneɛma a wote a ma w'ani nni Dimpa akyi. Ok, ma me ne Mother nkasa. Mother, me mo akye o. Sompa FM. Ɔmanhene, good morning, na ho te sɛn? Nyame adom, na wo so ɛ? Bɔkɔɔ, ɔmanhene. Ok, wo kɔ pie mu Dimpa, na deɛ na asie? Ɔmanhene, oh Dimpa, me nyɛ wo deni, wo yɛ buee, Dimpa, me nyɛ wo deni, wo yɛ buee. Ɔmanhene, me se, me wɔ ba ten years. Na ɔmaa hɛn akwadaa no sɔfaa sɔfa paa wɔ wiase no yareɛ. Ɛka a mabɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔmaa hɛn ɛne sɛ me ba no ɔnyaa 5 years ɛna ɔyareeɛ. Na yareɛ no ɛbɛba na ne hwene asisi na wɔse mama makyi. Mese wakyi no deɛ books no a mode kɔ sukuu no dɔɔso ɛno nti na ama no aba saa. Ɔse mama ɛnyɛ saa. Afei nso so ɔse maa me yam na ɔde ne nsa ato ne mfe ne mfe aseɛ hɔnom saa. Kyerɛ sɛ, afei ne mene mu, wɔse ne mene mu yɛ ne hene, ɔman hene, na ne koko ayɛ tann. Na akwadaa yi home, kyerɛ sɛ ɔhome yɛ nsi so, ɔman hene. Nti ɛyɛ ɛba saa no a, na ɔwɔ sɛ metam de no kɔ hospital. Mede no akyi ne saa, mese ɔman hene yɛtumi de akwadaa no to hospital 5 months, ɛyi, 5 days, 7 days, ne yɛde ɛyi, na doctors no sɛ ɛyɛ ɔs ɛyɛ fɛ no sɛ asthma. Na asthma deɛ, eti na wɔn de ɛyi na ayɛ sɛ oxygen no asisi akwadaa no so. Na wɔn de nnuro bi afefa ne ntini mu. Wokɔhwɛ sɛdeɛ akwadaa no si da hɔ a, ɔman hene, wobɛsu ama no. Menim hospital ɛwɔ Ghana ha sɛ nka mmara ma ho kwan sɛ me mo bɔ hospitals ne din anka mɛbobɔ, ɔman hene. Mɛtumi Ɛdeɛ abobɔ mmerɛ bi bi ama anaa? kwan nti mobɔ, mempa asɛm bi a so. Mɛtumi abobɔ bi. Daabi. Nti no, kyerɛ sɛ mentumi mbɔ, nka mɛbɔ hospital bɛn na menkɔɔyɛ wɔ Deɛ mobɔ Kumasi ka ha ka sei. ka deɛ asi wɔ Dimpa. Nti ne nyinaa nso so no, na metie Sompa. Sompa deɛ me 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 radio ne me TV da hɔ a. Nti na metie. Nti metie sɛ doctor ka. Nti da ko metena ho din na mese ah, symptoms yi a doctor ɛreka sɛ ɛyɛ ulcer yi, ɛno ara na mebɛ me mebɛnya. Nso so mekɔ hospital yɛsɛ asthma ne yɛde oxygen asisi akwadaa no so na akwadaa no reblɛ. Mefiri hɔ a ɛka 2000 2005, kyerɛ sɛ menni mabɔ ka more than seven hun eh, 70,000. Enti da ko na mese ah, ɔman he deɛ ɛtwaa me nsono mu koraa maa mede akwadaa no kɔɔ Dimpa ne sɛ da ko mekɔɔ hospital, akwadaa no yare mede no kɔɔ hospital, yɛgye ne toɔ 7 days, nti yɛde oxygen asi ne so ɛna yɛasan de nsuo afefa ne ntini mu, nti akoma akwadaa no akoma kɔ soro saa, wɔse mama mewu, mama mewu, mama tutu mewu, mama tutu mewu. Ɛhɔ ara na metutu yɛ, nti doctors no bɛɛ nom sɛ nam sɛ akwadaa no wu. Doctor, akwadaa mede m'adeɛ bɛkɔ fie, nti mebaa fie no ɛna meyɛɛ sɛ adeɛ kyerɛ na mesɛ daabi, mɛkɔ Dimpa because symptoms a doctor ɛka sɛ ɛyɛ ulcer na akwadaa nso deɛ mebaa odidi, nti deɛ nti na ɛsɛ sɛ onya ulcer, ɛna mede no kɔɛ. Nti mekɔɛ doctor, oh doctor, Nyame nhyira no, doctor receive yɛ kama, n'anim te. Nti doctor ɛde ne fefa machines mu naa no na ɔsɛ maame ekuro da wo ba no ɛyɛ ɛ wo ba no yam ase ana ɛkɔ ne mfe n'aseɛ hɔ saa no, kuro da hɔ. Na mese doctor ampa a? Ɔse ae. Ɛna doctor me maa me nnuro, ɔmaa ahene mede akwadaa no baa fie a me maa ne nnuro no bi nom yɛ. Ɔmaa ahene akwadaa no da yaa, adeɛ kyeeɛ me ɛna menya no sɛ wɔnkɔ sukuu nso 3 o'clock no asɔre no wɔ su sɛ ne yam yɛ ne ya. Afei akwadaa na ne ho atɔ ne. Ɔmaa ahene me ba no ayɛ kɛse, wɔyɛ kɛse te sɛ wokɔ sukuu obi ase ah, adɛn wo maame de aduro na ɔde ma woɔ, kyɛ sɛ ne teachers nyinaa ɛna ne situation ne teachers no ɔmo mmɔ no. Tikyani bi amfa ne nsa anka no. Mewɔ Ɛne Adoato, seesei a deɛ St. ɔmbɛbo Charles no. International School, hɔ na me ba no kɔ sukuu. Hello. Hello. Ɛne seesei a deɛ ɔmbɛbo no o. Oh, ahene, ne ho ayɛ fɛ, wayɛ kɛse, wayɛ active, wɔkɔ no wɔba. Kyerɛ sɛ, ɔmahene, Dɔkta Nyame nhyira ne din pa me, deɛ meka ne sɛ, ɔmahene, deɛ meka ne sɛ, Obi biara a ne ba yare anaasɛ ɔno ara mu ayɛ sɛ asthma no, na onya saa symptoms yi, asɛ n'akyi yɛ ne ya, ne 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 menem yɛ ne ya, ne asɛ ɔyare ne ti, asɛ kyerɛ sɛ Ɔmfa n'ani nkyerɛ ɔnkɔ di mpa. dimpa. Ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ ɛyɛ asthma, Okay. ɛyɛ ulcer. Meda ase. Doc, Yeah. asɛm wei yɛ nkasa bio. That's right. Ɛno nti no, um, menhia sɛ mɛsan aka biribiara bio. Sɛ yɛ deɛ deɛ ɛhia me baako yɛ nnipa bebree wɔ adwene bi wɔ wɔn tiri mu sɛ Wonnidi a, wonnidi a na ɛna wonya wonya ulcer. ulcer. Maka da biara sɛ ulcer asɛm no ɛyɛ bacteria bi na ɛde ba. Few people, only 20% of ulcer cases ɛna ɛba because of obi a ɔnnidi Ɔnnidi yie. anaa wakɔdi biribi H. anaa pylori no. wakɔnom aduro bi na ɛkɔfa aba. H. pylori no, Helicobacter pylori, ɛde 80% of ulcer cases. Ɛno nti ma yɛn confuse yɛn ho koraa sɛ ɛyɛ obi nnidi a ɛna onya ulcer. 80 per, wode nnipa du gyina hɔ a, ɛmu nwɔtwe ɛyɛ bacteria bi na aba wɔn yam. Nkwadaa, ɛnɛ this week mahwɛ nkwadaa bɛyɛ six. Nkwadaa no nyinaa no bacteria na ɛde baeɛ na Akwadaa deɛ nka ɔnidi sɛn? Ɔdidi. Enti ɛno na ɛde ba, na ɛfiri awofoɔ hɔ na ɛkɔ wɔn mma hɔ. Ɛno nti um, sɛ wote deɛ yɛakeka ne deɛ nkurɔfoɔ bobɔ so yi nyinaa a, hwehwɛ Dimpa, yɛkyerɛ akwan. Yɛwɔ Kumase, Dikyɛm so. Wogyina airport runabout a, fa kaa ɛkɔ Manhyia na ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛsi wɔ Dikyɛm so, Dimpa Junction anaa Old Health Insurance Building. Numbers no a yɛde yɛ adwuma no yɛ 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. Anaa 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. Uh, Hwehwɛ yɛ kyerɛ kwan na asomdwie bɛba. Ɔman me wife um, yɛfrɛ no Ataa Patricia ɔse ɔwishe wo happy birthday. That's right. Nyame nhyira wo paa. Nyame nhyira mo That's so. right. Na biribiara nkɔ so. Okay. Anɔpa yi me ne mo di nkɔmmɔ bi. Yandɔ. A call. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, okay. Anɔpa yi, na adeɛ bi wɔ ɔman mu ha a ɛtete abusua mu, ɛsɛe awadeɛ. Ne nyinaa ne sɛ yɛwɔ biribi a ɛsɛ yɛfrɛ no bonini. Yɛse yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ ɛɛ me deɛ sɛ nyɛ abɔfra no me yam na ɔda deɛ a ne sɛ me kunu koraa de ne sperm kɔ fertilize ɛdeɛ a ɛneɛ ɛnyɛ me ba yie. Ɛyɛ adeɛ a mo a motie mi abusua bebree awadeɛ bebree na yɛyɛ research kakra na mese daabi ɛnyɛ radio no da biara na NPP gyina ha na NDC gyina ha ne yɛbɔ atwɛdeɛ wɔn wie koraa nso a nkosi aga ba yɛn ne asetena mu nneɛma bi hia mebusabusa mu ara no ɛna megya na kukua jandɔ uh, hello good morning. Good morning. Mepakyɛw uh, pakyɛw wanam ne ne kasa yi. Wo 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 ni akura so. Mama. Hello. Hello, Mama. Hello, hello. Papa. Hello. Hello. Mepakyɛw ma wo TV no volume no nkɔ fam why? Hello. Ma TV volume no nkɔ fam. Papa. Mate daase brɛ. Eti kuku a mo na adɛɛdɛɛ wode waba radio so ɔho. Oh, wanaadaa me. Me, me, ɛnɛ, ɛnɛ, me, mansɔre ntɛm, ɛna faa me. Eti mesɔre kɔdware baeɛ a, ɛna mehuu sɛ manya missed calls. Ɛna mekae sɛ ɛnnɛ ɛyɛ dapɔn da kɛseɛ ɛma wo. Wo maame akua so. Me ne wo nuanom nyinaa ne abusua no nyinaa, yɛma wo tiri nkwa. Happy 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 50 plus 1 birthday. Onyame nhyira wo. Onyame nyɛ wo kɛse. Amen. Baabi a Awurade de wo aduro no, ɔnkɔ so ara ma wo mpem nkɔ w'anim. Amen. Mennu wo ho da biara da sɛ Onyame de saa ade kɛse a ɛnte sɛɛ kita woɔ. Sɛnea afe biara meka no, mese Ɔsorosoro Hene, ɔnom na ɔnka wo ho. Amen. Ɔmma w'asene mu mma nyɛ akɛse akɛse akɛse. Ɔmma wo yere nyɛ okunini. Awurade mfa biribiara, koma so adeɛ biara nsuma wo. Amen. Woyɛ ɔbrempɔn. Woyɛ ɔkatakyie. Nyame nka wo ho. Mehwɛ firi wo mmɔfra berɛ mu, ɔhaw a wokɔɔ mu na Nyame nim nea ɔde bɛyɛ, ɔde wo bɛyɛ nti, wakura wo mu ara de wo abɛduru saa mpɛmpɛnso yi a, na meda Tweaduampɔn ase sɛ ɔde wo kyɛɛ me. Ɔman hene Yaw Adu Boakye Acheampong. Ae, ne din paa ne Acheampong. Nyame nhyira wo. Amen. Ɔnka wo ho. Amen. Ɔmfa w'akoma so adeɛ biara nsoma wo. Dwumadie kɛseɛ nso a wɔde wo ato ano, som pa. Awurade ma no nyini mfiri adom mu nkɔ adom mu. Amen. Ɔma ɔbɔnefoɔ nsusuiɛ bi a ɔbɛsusu ama wɔ biara ɛnyɛ kwa. Amen. Ɔbɔnefoɔ nsusuiɛ bɔne biara a ɔbɛsusu afa wo ho sɛ ɛkaa wɔn nko na anka w'anim agu ase, na anka wonte ase koraa, na anka woafiri so mpa, na anka so mpa gu no. Awurade mfa mogya dehyeɛ no ntwa ne nyinaa mu. Dwumadie kɛseɛ nso a wɔde ama wo a wodi no bosome mmienu biara, 29th ɛba so. Awurade ma ne nyini mfiri adom mu nkɔ adom mu ne obiara a ɔde n'akoma bɛto soɔ biara. Awurade nyɛ n'abisadeɛ ma no. Amen. Wɔmma abisadeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ bebree nsi. Onyame yɛ Onyame. Amen. Yɛda wo ase, yɛhyira wo din. Abusua no nyinaa akoma da wo so. Mma biribiara nka wo dabiara da. Amen. Yɛda wo ase sɛ nnɛ da yi Awurade de afe baako aka wo mfeɛ ho. Amen. Yɛda wo ase na wo papa nyansa a wɔde maa woɔ no, wɔmfiri ɛsorosoro hɔ. Because ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ menka m'akoma nto me yam na ɔno deɛ nea ɔwɔ no n'ani agye. Ɔmfa nka wo ho. Amen. Wɔ Yesu Kristo Nasareni diri mu na mebɔ mpaeɛ. Mo nyinaa monka sɛ Amen. Amen. Mama me da ase na me hyira wo. Amen. Amen. Ɛkua sɔ bi gya na yɛ nkɔ. It's lovely. Dr. Isaac Adumi mo akye. Na wo mpom te sɛn? Ɔbɔadeɛ no ahu me mmɔbɔ. Ɛɛ papa yi a mo twɛ no TV so yi, mo nhwɛ n'anim yie paa. Wo hwɛ n'anim yie a, ɔsɛ abranteɛ bi paa. Me nim da, me hwehwɛɛ mu ara me tee ne nka a me se anɔpa yi ne bɛdi saa nkɔmmɔ yi. Me wɔ hɔ a abranteɛ bi afrɛ me, yɛfrɛ no sɛ ɔsɛ ɔde K Adu. Ɛna me se ah, sɛ K Adu Pa doctor yi na di Kadu na di doctor akyi pɛpɛpɛpɛ one mother one father na me se ei saa nipa a mehwehwɛ no no na me se Kadu yɛ nipa bɔne ni. Efie ne fie. Ma hwehwɛ nipa yi aa na ɔka kɔ aba. Yɛ nua. Ma me musa wo asɛm bi. Yɛ wɔ bonini wɔ wiase. Ɛyɛ. Obi a ɛse ɔyɛ bonini. Ɛyɛ ɛyɛ word. Okay. Na ne practicality no, Nyame nimdeɛ nti, mennye nni sɛ bɔne wɔ hɔ. Ɛyɛ word a ɛwɔ twerɛ mu a yɛatwerɛ. Nanso Nyame no ara nimdeɛ a ɔde ama nnipa nti, akwan hodoɔ wɔ hɔ a wobɛtumi ayi wo ho afiri saa bɔne yɛ no mu. Ghana ha. Ansa na wobɛtoa so no, sɛdeɛ m'apampam apa yi kyerɛ sɛ werɛfire wɔ hɔ. Adu Akyampong a mmaa nko ara na ɛtumi ka. M'asɛm yɛ tiawa. Sɛ Nyankopɔn frɛɛ Abraham sɛ ɔno na wafrɛ no. Lot deɛ na ɔyɛ mmataho. Enti wo na Awurade afrɛ wo. Obi a ɔka wo ho biara yɛ mmataho. Ɔse deɛ ɔhyira wo adu kyampɔn no, ɔno Nyankopɔn ɔbɛhyira no. Na deɛ ɔpɛ ne ho mmusuo sɛ ɔbɛdome adu kyampɔn no, ɔsoro na ɛne no bɛdie. Ɔsoro na ɛne no bɛdie. Enti ne tiawa nyinaa ne sɛ, ɛnnɛ a wodi w'awoda yi, ɔsoro mmue ne fɛnsee no, na nhyira bi a wohia biara, deɛ ɛdi kan yɛ nkwa a ahoɔden wɔ mu. Na afei, sɛdeɛ adanseɛ no rekɔ no, woahwehwɛ ɔno Onyankopɔn ahennie ne ne tenenee kane no, deɛ wohia biara, Nyame mfa nka ho mma wo. Nti mema wo tiri nkwa, ma wo tiri nkwa, ma wo tiri nkwa. Hello. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Ɔman hene yaw adu buakye. Lawyer Ohene Amankwa Agyan. Ɔman hene yaw adu buakye. Oh my God. Okay, time ana yɛwɔ fɔntɔnfrɔm no. Ah. In fact, ɔsii makye o. Me me wie Legon a me ba Fox. That time na aberanteɛ yi very young handsome guy. Na yɛfrɛ no Alvin Yawadu Buakye. Na ɔne Kesewa at that time no hostu ɛyɛ morning show ɛwɔ Fɔntɔnfrɔm TV. Ɛna me so me ba yɛ gya na me kɔ hɔ kɔyɛ program a. Na from there yɛ kɔ ɛyɛ Kesbek ɔwɔ ɛyɛ Fox. Fox so yɛ pem no ara yɛ kɔɔ Kesben. Ɛhɔ na ɔbɛfaa ɔman hene no. At that time deɛ yɛfrɛ no Alvin Yawadu Boakye. Ɛyɛ ɛyɛ. Ɔbaa Kesben na ɔbɛfaa ɔman hene of Kesben traditional area. Thank you. Sare wa wasom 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 Ghana wasom Asanteman wayi wo yam asom ɔman Ghana paa ne Asanteman. Nyankopɔn nkɔ so ara nhyira wo, ɔntrɛ w'ahyem, ɔmma wo nkwa tenten, ɔmma wo ndeɛ nimdeɛ soronko, na wonyin nkyɛ, na kɔ so ara yɛ adɔeɛ ne nyamedwuma no a woyɛ de som Ghana ne Asanteman. Yɛda Nyame ase sɛ freezer no a first na ɛwɔ fie no a na yɛba Asafo a Oh, Awurade. na ɛyɛ pipeline bi nenam mu no sesei Nyame adom nea ɛba nyinaa yɛ sɛ convocation of your Akoto birthday. mansa na meda no aseɛ akoto mansa. Oh, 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 oh. Oh. Yɛma tiri nkwa sonko, mema Meda tiri ase, nkwa lawyer. sonko, mema tiri nkwa sonko. Meda Charlie, ase. Enjoy your birthday to the max. Thank you, lawyer. Nyankopɔn kɔ so ara nhyira. Lawyer Have a Ohene Amankwa blessed Agyan. birthday. Bless you. Doctor, yɛnkɔ anim na mesrɛ mo. Momma menyɛ m'adwuma wate. Na ahia me paa. Doctor. Ae, nti na meka si so sɛ deɛ aka biara no, ɔsoro mfa nnom wo. Amen. Na som pa a wodi animu na som pa wɔ w'akoma mu no, yɛnsom adasa ɔsom pa. Amen. Doctor. Papa. Abusua bebree ɔhaw aba mu because yɛse sɛ ɔbaa ne ne kunu ware na after bɛyɛ one year a awoɔ no mma a na ayɛ problem. Adwuma a medie yi Ɛba so daa, ɛba so daa. Mmaa no bi tumi bɛsu cause kasa a yɛka kyerɛ no. Nsɛm a wɔteɛ. Sew nom kaa nkumafoɔ nom ne ade nti Sɛ Nyame ama yɛn nimdie sei a, at what point in time ɛna ɛwɔ sɛ ɔbaa bi tumi tu saa anamɔn no bie, abusua no tu saa anamɔn no bie, especially in the first place, let's look at the intro whatever, the IVF. Adɛn na ne boɔ ɔden saa, one. Adɛn nso so nti na yɛadwene no akɔyɛ te sɛ yɛsɛ woyɛ IVF koraa akwadaa no ɔnyɛ akwadaa papa. Wada Roma ma mentie. Yɛda atiefoɔ ase. Ɛna Kumasi man yɛdi nka ɛwɔ hyi yɛn nua Adu Kyampɔn sese saa na Boakye ne ka ho asɛn Kyampɔn naba. Deɛ maa kan yɛ no deɛ maa kan na ɛmɛ dɛbi sɛ obi obi anim ɛno na ehia yɛn. Sɛdeɛ daa wote no w'asom no, mekyea Kumasi man ne atiefoɔ nyinaa. Na awoɔ ho nsɛm no yɛ nsɛm bi a ɛfa nnipa nyinaa ho. Woyɛ lɔya na wobɛware ɔbaa nko ara deɛ, ɛfa wo ho. Woyɛ ɔsɔfo na wobɛware ɔbaa a, ɛfa wo ho. Woyɛ sogyani, yɛnkeka profession ahodoɔ. Ɔdasani biara a wopɛ sɛ wobɔ abusua no, woka ho bi. Nyame yɛɛ no such a way sɛ nka awarefoɔ ka bom a, nim sɛ yɛn nuanom bi yɛ wɔn nneɛma, nyɛ hɔ ne yɛkɔ, awarefoɔ ka bom a, ɔbaa ne barima, ɔbaa ne barima di nhyiamu a, sɛ wɔn aware, wɔn hyia mu a, naawɔtwe no mu no, nka every other day, yɛmfa no saa nti nka mprɛnsa naawɔtwe anaa mprɛ nan naawɔtwe anaa wobɛtumi akɔ mprɛ num naawɔtwe koraa, ɛyɛ ɔdɔ na ɛwɔ mo ntam na ɛbɛtumi akyerɛ saa na womfa bambɔ bi a ɛyɛ family planning nnuro no bi anaa wonhyɛ rɔba biribiara ne sɛ motaa di nkutaho toatoa so afe na sɛ nyinsɛn no mma a, ɛwɔ sɛ wotwe bɛn ayaresabea na yɛ nhwehwɛmu wɔ ɔbaa no fam. Firi sɛ ɛfiri ɔbaa no tiri so kɔpem ne nan ase no, nneɛma bebree na ɛkeka bɔ mu. Ebi yɛ ne hormones, ebi yɛ n'awodeɛ no, ebi yɛ ne tube no, ebi yɛ deɛ amanfoɔ frɛ no sɛ fibroid na ɛtumi si a ɛyɛ si akwan. Yɛhu ɔbaa no deɛ. Na barima no nso yɛahwɛ wo nkwammoa no, firi sɛ ebi yɛ akwadworɔ paa, nkwammoa no. Wɔn yɛ very lazy. Ebi koraa deɛ ne tuo ɔto nkum anoma. Ba Abibiman mu no, ɛyɛ den sɛ wobɛgu barima anim ase sɛ ɛyɛ ɔno na ɔyɛ krawa. Yɛde hyɛ mmaa no. Na da biara nkumafoɔ, da biara nsew nom, wokɔ asɔre a obi hyɛ da ne diaper koraa na wayi wɔ asɔredan ho no, Ɛyɛ ɛtumi atɛm didie. Asɔredan ho o. Ɔhyɛ da. Ɔhyɛ da. Me nua baa bi sɛ edwam hɔ Nyame ayɛ no adom ne kɔn ne shop no yɛ bɛyɛ te sɛ four. Na obi hyɛ da tumi bɛ twam nyɛ deɛ ehia nie o nyɛ deɛ ehia nie meɛ nte wo bɛ so. Ah. Nyɛ deɛ ehia nie o nyɛ deɛ ehia nie meɛ nte wo bɛ so. Fa yɛ awoɔ. Ɔnkɔ kaa no ɔnyɛɛ no hwee kyerɛ sɛ Nyame ahyira no nko ara deɛ ɔnhuu sɛ watɔ para nsuo da. Nti ɔmfa nyɛ awoɔ. Kasa tia no. Meanwhile ɛnte saa. Nyame ahyehyɛ no such a way sɛ wo a woyɛ barima a woyɛ krawa, wo a woyɛ ɔbaa a biribi nti, firi sɛ abɔsu no obiara wɔ ne sintɔ. Obi deɛ yɛ nifira, Nyame na abɔ no saa. Obi aso asi, Nyame na ayɛ no saa. Obi nan nni hɔ, Saa na ɛwɔ mmaa no bi hɔ nso a wɔn awodeɛ no sua. Obi nso awodeɛ no yɛ fa. Obi awodeɛ no because sɛ fibroid yes fibroid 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 no nti ɛyi n'awodeɛ. Obiara ne ne haw. Nti nyɛ ne pɛ. Nyɛ ɔno ne pɛ. Okay. Menyini saa deɛ nso mahu nnipa mmiɛnsa a awodeɛ no ɛntumi nso aba ma no nyɛ because ɛɛ ɛyɛ fa. Ɛyɛ fa. Ɛndevelop ɛnwie. Dabi. Ɛndevelɔpi anwie. Menim mmaayewa bi a wɔn nyaa 20 years ansa na yɛhu sɛ sɛ wɔn ase kwan no wɔn tumi dwonsɔ but bɛrima koraa ntumi ne ne ni nkitaho ma ne nyɛ yie. N'ase kwan. N'ase kwan no. Ɛsi. Ɛsi. Ɔn sɛ yɛ maame no. Ɔdwonsɔ ɛba. Ɛwɔ soro ɛna ɛwɔ fam. Nti sɛ wohwɛ sɛdeɛ Nyame asi ayɛ mmaa no a, yɛ maame no mu gugu a, wo nso obie hɔ kakra na ɔde nsuo no agu hɔ. Majora no, wotumi bie hɔ kakra no nti onim sɛ ɛkwan da hɔ a ɛbɛtumi ne no adi nkitaho afa mu. Nso ɛnte saa. Nti nsabuo ne mma no a ɔtwe bɛn ayaresabea na ehuu sɛ nnipa mmiɛnsa mu a, gye sɛ yɛkɔyɛ no surgery ne yɛbue kwan no to hɔ. Nti nneɛma bebree na individually no Nyame de sisi nnipa akwan mu a nti ama binom ntumi nya no straight sɛdeɛ me anaasɛ wo yɛn nsa tumi aka no straight no. Mpakyɛ wate aseɛ? Nti ankorankora bia no wotwe bɛn ayaresabea na wobɛhu sɛ oh sɛɛ sei na me me deɛ no teɛ. Sɛ wobisa ɛɛ deɛ Nyame de adom yɛn no ɛyɛ nnidisoɔ. Obiara ɔtwe bɛ ayaresabea a, wowɔ wo so ne wo deɛ Nyame de bɛdom woɔ. Ɛnyɛ sika no sɛ wo deɛ ɛwɔ akyiri nko ara na yɛreka anaasɛ ɛwɔ fam na yɛreka. Yɛn nhwehwɛmu no wie a, yɛbɛhu sɛ ɛyɛ ɔbaa ne barima. Monna aduro so kakra nkɔpem mmerɛ bi, Nyame bɛyɛ mo adom. Ɛyɛ ɔbaa, wo situation no te sei, wei na ɛbɛtumi ayɛ de aboa wo. Ɔyɛ barima, wei na ɛbɛtumi ayɛ de aboa wo. Mmarima no bi koraa no, gye sɛ wokɔtwe nkwammoa no firi ne hwewa bɔtɔ no mu. Because ɔne ɔbaa bɛda, nso nsuo no ntumi mma abɔnten. Nsuo na ɛbɛba no, nkwammoa nnim. Nti ɔno nso deɛ ɔnim sɛ ɔne ɔbaa ahyia ama. Saa. Nti ɛnnɛ Ne ho meka no nsuo afidie yi asiane. so ama yɛn nyinaa yɛate sɛ, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ na Nyame akyɛ no. Mmaa ne mmarima, awoɔ ne mma a, ɔsɛ yɛn nyinaa twe bɛn ayaresabea, ɛnyɛ mmaa nko. 30% yɛ mmaa, 30% yɛ mmarima. 30% no yɛ mmaa ne mmarima aka bom. Ɛna edu no deɛ, Ɔbɔadeɛ mfa nnom nnipa. Nti yɛ, yɛwe, yɛwe mmoko dan ma koraa no a, unexplained infertility wɔ hɔ. Yɛbɛhwɛ na They ɔman are hene. unexplained infertility. They are unexplained. Mo ara dɔktafoɔ no koraa montumi nte Nimdeɛ, aseɛ. nimdeɛ no pem. Nimdeɛ no wɔ baabi a ɛpem. Ɛpem. Nti sɛ ɔman hene biribiara yɛ okay na ne yere deɛ yɛ okay, Kofi Adu deɛ yɛ okay, ne yere deɛ yɛ okay, nanso sɛ awoɔ ne mma a, nimdeɛ no pem. Okay. Nti wohwɛ Twerɛ Kronkron no mu a, Psalm 127 verse ɔse sɛ Nyame ansi dan no a, dansifoɔ no yɛ kwa. Nti ɛduru mmerɛ bi a na ɛwɔ sɛ Nyame no ara na ɛba mu. Ɔno na ɔbɛba mu. Nti ɔde fa nnipa so. Yɛn yɛ asomafoɔ kɛkɛ. Yɛyɛ dorobɛn a Nyame use yɛn. Wobɛtena ha na machines no nyinaa ahyate a, wo voice no nnuru baabiara. But machines no yɛ dorobɛn a ɛde wo voice no Nti ɛrekɔ na ama deɛ adasa. ɔde station no baeɛ no na yɛde animuonyam hyɛɛ no na wo so de nnase ama no. Saa. Nti yɛntumi nkwati Nyankopɔn nyɛ biribi. Ɔse yafunu mu aba, verse 3 no, 127 verse 3, ɔse yafunu mu aba, Onyankopɔn nkoaa nsam adom akyɛdeɛ. Yɛnom no deɛ nenam ho bi, ne nimdeɛ na wapɔne ho ketewa bi sɛ yɛmfa mmoa. Nti woba ne yɛhwɛ na wo deɛ no nkwammoa no yɛ, awodeɛ no yɛ, tubes no mu nsisii a, yɛwɔ artificial insemination a yɛtumi yɛ de ma wo. Yɛgye bɛrima no nsuo na yɛde ahyɛ afidie na yɛyi deɛ awuwu no afiri mu na yɛde agu w'awodeɛ no mu na ayɛ sɛ atumi ama wo nso nya ɛyɛ Awurade pɛ a woatumi anya ba no bi. Deɛ ne deɛ tubes no mu asisi no, ɔno na ɛbɛyɛ kɔyɛ IVF. Yɛde nnuro. IVF no, intro. In vitro fertilization. In vitro fertilization. In vitro Ɛno ɛyɛ deɛ fertilization. Ɛka ɛkwan a yɛfa so nya nyinsɛn no ho bi. Yɛbɛwɔ wo mpaneɛ. Yɛwɔ wo mpaneɛ no, wohwɛ afidie yi so a, scan machine na yɛde akɔ ɛɛ womb womb no a yɛrekyɛke no. Na ovaries no ɛna yɛhu no afidie yi so yi. Na anyini, mfa no sɛ mpaneɛ bɛma no anyinyini. Na yɛde dorobɛn no afam na yɛatwetwe. Nti yɛtwetwe a, yɛbɛyi nkosua no afiri nsuo no a yɛtwetwe no mu, na yɛde nkwammoa no aka ho wɔ abɔnten, na yɛde ahyɛ incubator mu, te sɛ wei no, na wohu sɛ nkwammoa no na ɛretɔ gu so sɛdeɛ nsuo retɔ firi soro no. Nti baako bɛwura mu, baako pɛ na ɛbɛnya kwan awura mu. Ɛwura mu a, Emu bɛtumi apae mmienu na ayɛ identical twin, ntaafoɔ, anaasɛ yɛn ani ayɛ de retum a, yɛbɛtumi de mmienu, mmiɛnsa, nnan koraa atum, na ebi ayɛ ahenasa anaasɛ ahenanan. Te sɛ wei. Nti sperm no kɔ wuram na astate no a emu paapae no. Nti wei ɛbɛyɛ nnan. Wei no yɛ baako, a baako no ɛrenyini. Ne ne process no no nti wia na yɛde akɔto awodeɛ no mu sei, yɛde kɔto awodeɛ no mu sei a na ɛbɛtumi apae. Okay, nti awodeɛ na ɛpae mu. Awodeɛ no mu na ɛbɛtumi apae. Okay. Aha, sɛ yɛde mmiɛnsa na ɛtum na sɛ mmiɛnsa no nyinaa gyina a wanya mmiɛnsa, mmienu a wanya mmienu, baako nso bɛtumi apae ayɛ mmienu, nti sɛ mmienu na yɛde tum a wobɛtumi anya nnan because biara ɛmu atumi apae. Nti IVF no yɛ sɛ woyi nkosua no aba abɔnten na wode sperm no afra na wode ahyɛ incubator mu na waselɛkte ho deɛ ɛrenyini no na ɔde akɔto ɔbaa no awodeɛ mu na adane nyinsɛn. Na saa nkwadaa no wɔn nyɛ wɔn nyɛ papa ampa? Saa Ɛyɛ nkwadaa nokorɛ? no yɛ me ne wo mmienu sɛdeɛ yɛtumi dwen na yɛtumi ma afoforɔ hu yɛn so mfasoɔ no saa pɛpɛɛpɛ. Nti yɛnni sɛ IVF wokɔyɛ IVF a ɛɛ yɛse nkwadaa no asɛ wɔn adwene nyɛ bi. Deɛ mepɛ sɛ ɛɛ Kumasi man ne wɔn a wɔhwɛ me ne wɔtie me nyinaa te aseɛ ne sɛ, nnipa yɛmfa dua nyɛ nnipa ma no nyɛ yie. Yɛntumi mfa dadeɛ nyɛ nnipa ma no nyɛ yie. Yɛntumi mfa nnɛteɛ nyɛ nnipa. Nyankopɔn nko ara na ɛde ne dɔteɛ bɔɔ nnipa. Na sɛdeɛ wokɔ ayaresabea na woyare a, yɛnkɔfa fufuo mmɛsi w'anim sɛ ɛno na ɛyɛ wo favourite, anaasɛ banku anaasɛ aduane bi no, yɛde chemicals no bi a yɛn yɛfrɛ no nnuro a yɛn yɛnom de gu yɛn nipadua no mu no, ɛno na yɛn yɛde fra sperm no ne kosua no. Nyame ama nnipa nimdeɛ sɛ saa incubator no mimike awodeɛ, sɛdeɛ awodeɛ te no, na Nyame ama yɛn nimdeɛ na yɛhu a, oh, woyɛ no sei a, wobɛma no eh, carbon dioxide. value sei, wama no percentage sei, wama no oxygen sei, wama no temperature sei, na amemeke awodeɛ no. Because hwɛ nipadua no ɛyɛ 37, nti ɛno nso biribiara da 37. Na wode ahyɛ mu na eh, growth no ahyɛ aseɛ. Yɛn yɛtumi keep for only 5 days. After 5 days no, ankɔ ɔbaa no awodeɛ mu a, gye sɛ yɛde kɔhyɛ freezer. Yɛwɔ baabi yɛ freezing wɔ liquid nitrogen -196, ɛna yɛ freeze nipa ahyɛ aseɛ. Menka ne saa nti 5 days no sɛ yɛde Nyame yɛ kɛseɛ. Nyinaa mo deɛ yɛ 5 days. 5 days, 5 days no koraa no, maame nka nso sɛ menya de sperm no ne kosua no fra a, megya ɔkɔda sɛdeɛ okuani ɛde aduaba kɔhyɛ fam na wɔgya akɔ akɔda na wɔhwɛ soro. Nti edu hɔ nom ɛnyɛ yie. Woyi Nyame firi mu a, ɛnyɛ yie. Yɛdaa no nti wontumi nkasa deɛ ɛyɛ no ɛnte sɛ me no mmienu. Kɔyɛ IVF anyɛ yie. Nyame ɛna ɛde ma sɛ wo mmerɛ nson yɛ a, wobɛkɔ wiase afa no nyinaa no, nipa nim deɛ ntumi nyɛ hwee ma wo ba. Sɛ wo mmerɛ aso a, one attempt na ɔdɛm ɔnya ɔtere, ɔnya ɔtu, ɔde mu baako. Ɔmo te sɛ me no mmienu. First IVF na Louise Brown, wayɛ medicine, ɛyɛ doctor sɛsi a wɔ UK. Adwene no te sɛ me no mmienu a, deɛ mpɛ sɛ yɛka si so nyinaa ne sɛ ɛyɛ nkwam a ɛwɔ nipa ho, bɛrima ho ne ɛfaayɛ, kosua a ɛwɔ ɔbaa ho ɛna ɛfa yɛ amanufacture biribiara. Nti sɛdeɛ wo yare na ho wo so a, yɛde nsuo si wo so na waba nkwa mu no, anaasɛ me no mmienu yɛwo yɛ nea yɛnkɔfa bayerɛ ma yɛnwe nneɛma yɛ nufusuo no, ɛna yɛde saa adeɛ no ka bom. Nti difference no ayɛ sɛ ɛnyɛ ɔbɛrima di ɔbaa na ɛform wɔ inside no na yɛform wɔ outside no nkoa na ɛyɛ different. But deɛ aka nyinaa te sɛ me no Now mmienu. yɛnhwɛ the second one, surrogacy no. Mewɔ ha yi, ebi a me yere, doctors mahunu sɛ na awodeɛ no ɔntumi nwo ba. Ɔbaa bi ɛwɔ nkyɛn a ebi a wawo bɛyɛ mmienu na awodeɛ no ebetumi awo ba. Eti no meme sperm ɛna yɛde ɛkɔ fertilize ɔbaa korɔ no egg anaa? Yes. Anaasɛ me ne me yere no mmienu yɛyi ɔbaa no kosua, yɛyi me nso so me ho nsuo no, ɛna mayɛ awie na mode ato ɔbaa foforɔ ɛno ne kyerɛ mu kakra. Woba yɛasoɛeɛ a, wonya mfie 18 ɛde kɔpem mfie 59. 59. 59, yɛnsɔ wo mpete, firi sɛ yɛ aged patient anya 60 years 2 months ansa na ɔwɔ ne ntaafoɔ mmienu. 60 years 2 months ansa na ntaafoɔ no ba wiase. Patro, ate ase sɛ ɔbaa no ɛnyɛ sɛdeɛ na meka sɛ genetically no, development no bi ankɔ yie nko ara na ɛbɛma akɔyɛ surrogacy. Obi wɔ hɔ a ne BP wɔ soro daa. Yɛwɔ nyinsɛn mu BP a ɛkum mmaa no bi. Sɛ obiara nso bɔ dawuro sɛ saa mmaa a wɔhwere wɔn nka wɔ awowɔ so no, ɛwɔ sɛ ɛfiri wiase, titiriw ne yɛ titiriw ne yɛ man yi mu. Te sɛ wo situation yɛ asɛse ne ehu sɛ saa condition no ɛde wobɛkɔ saa BP na ɛwɔ soro nti no, wokɔ nyinsɛn ahwɛ awowo a, wobɛwu. Ɛbɛkɔ, ɛde wobɛkɔ ɔhaw mu a, ɛwɔ sɛ yɛtu wo fo sɛ mɛnha wo ho. Obi wɔ ha ne deɛ yɛ asikyire, ɛbɛtumi aboro so, ne mmienu nso tumi kɔka bom. Obi nso deɛ yɛ akoma yareɛ, akoma yi a ɛbɔ mogya na ɛkɔ bɛyi na ne nyinsɛn. Ɔbaa biara nso nyinsɛn a, ne immunity no kɔ fam. Nti yadeɛ, you're susceptible to all ɛno kinds wɔ of hɔ diseases. Nti wohwɛ wa yɛhwɛ w'ahoɔden no a, ne yɛtu wo fo sɛ no, wo deɛ ne deɛ. Na ɔbaa korɔ no a ɔbɛwo ama wo no, ɔno no ɛyɛ obi a muni no anaa mobɛtumi afa obi a muni no koraa? Yɛ deɛ, yɛfa obi a wayɛ ready pɛ sɛ ɔboa ne nua biara. Nti ebɛtumi aba sɛ me nua baa, meyɛ bɛrima, me nua baa ɛpɛ sɛ ɔboa ɔboa ma abusua no yere no yɛtumi nya ɛnya ba. Bie deɛ yɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛde to krataa so. Yɛasensan. Yɛasensan. Ama adi wonya adanse. Wie a, ɛdi adanse sɛ wonni any legal right ɛwɔ abɔfra no a abɔfra na mmɔfra no a aba no mu. Ɛnyɛ Ɛda saa. a yɛbɛwo abɔfra no ankasa koraa no, wone ne ni twaka biara. Ɛsɛ formula ana yɛde ma wɔ mo. Nti ɛno saa no, ɛyɛ sika bi a yɛtua ma ɔbaa no anaasɛ Oh, wowɔ no ma wofi n'akoma yɛma mu? no compensation. Oh, okay. Woba hospital a, mmabu no bɛma yɛn sperm. Yɛntɔn nipa, nti yɛma no compensation sɛ ɔbɛma, ɔbɛdonate sperm ama yɛn asɛ sperm donor. Ɔbaa anaa mmaayewa ne ne mma nkosua, firi sɛ yɛntumi ntɔn nkosua ɛwɔ Baabiara. Yɛyi firi nnipa ho sɛdeɛ wokɔ ayaresabea a. Oh, aba sɛ o, wopɛ sɛ wo nso wobɛdonate sperm de boa wɔn a wɔnni bie. At the end of the day no, wobɛhu sɛ yɛbɛgye wo deɛ. Yɛnya yɛ nhwehwɛmu koraa na yɛhu sɛ ɛqualify a, yɛbɛ use. Compensation. Nti yɛntɔn nnipa no aka sɛ yɛtua sika sei anaa yɛtua sika sei. Compensation. Nti saa afoɔ no a ɛsoa nyinsɛn no, yɛma wɔn compensation. Nti wo wo nkosua no sɛ ɛbɛtumi a, depending on your age, ɛne wo kunu sperm no. Dabi, ɛna yɛka sɛ documentation. Sɛ woa wo ho nipa na wode ba a, yɛbɛma wo ne no atena ase na moayɛ agreement no ne yɛadi mu adanseɛ sɛ lawyer yɛɛyɛ no, hospital no yɛ adanseɛ, adansefoɔ. Sɛ ɔse ɔrebɛyɛ na ɔde ama ɔman hene. Ɔnka ho bio. Ɔnya wo wie a, ɔne abɔfra no ti ntontan. Seesei ne daakye nyinaa, ɔne no nni twaka. Ɛno yɛ wo nipa a wode no akɔfa aba Na no. me menyini na sɛ meyɛ abɔfra na mese yɛse maame wei na ɛsoaa me na mekɔ sɛ me maame no no ɛ? Ɛno na yɛka sɛ krataa no na ɛbɛkyerɛ. Okay. So wate aseɛ? Okay. Ɛno yɛ sɛ wo se wowɔ wo ho nipa bi a ɔde no reba. Saa na ɛteɛ. But deɛ hospital no hwehwɛ ne deɛ. Mona yɛ daa. Aha, deɛ hospital no hwehwɛ yɛ ɛɛkɔ ano no. Yɛhyɛ da de wei maa ne time no koraa so. Yes, deɛ hospital no ɛhwehwɛ ne deɛ, ɛhwehwɛ de ma wo no, ɔno ɛnhu ɛna wo nso wonhu no. Okay. Nti twaka biara nna mo ntɛm. Nti wonya ba na ɔse sika yɛ one cedi na yɛabɔ din sɛ yɛ one cedi na watua a, ɛno ano no. Wawie. Ɛberɛ no so a wagye wo ba, onua korɔ nso agye ne compensation na ɔkɔ. Ɔntumi nkɔ mma 20 years, 50 years mmɛka sɛ meyɛ aketeesia no me so anyinsɛn nti momfa me ba ma me. Agreement no ɔkenkan hui. Nti wonya 23 years a, Ɔnyɛ surrogate wɔ ɔman wei mu 23 years na wawo pɛn na wawo akenkan yɛanka sɛ under duress yɛhyɛɛ wo na woyɛɛ saa adeɛ no dabi nti automatically no wate aseɛ na wayɛ. Okay doc um, mɛma wo de asi ha. Menim sɛ nkɔmmɔ no dɔɔso. Saa pɛpɛɛpɛ. Bra no bra no. Yɛbɛhyia. Yɛbɛsa ato nsa afrɛ wo. Ae. Na tiawa, obi pɛ sɛ ɔfrɛ wo a, number bɛn na ɔmfrɛ? Ɛɛm. Menim sɛ. Ayaresabea no, yes, ayaresabea no ɛyɛ mmienu. Nkran, yɛredi anniversary wɔ Nkran. Seesei a woba a, ɛyɛ 50 percent registration. Woba Kumasi a, 50 percent registration. Kumasi ha no ɛwɔ Fankyene Bra. Hospital no din de Oak Specialist Hospital. Oh! Oak. Ɛɛ, Fankyene Bra school no kwan no so. School no kwan no so a. Ah, Oak. Mister Aboagye sɛ nea ɛwɔ area hɔ a. Oak Specialist Hospital. Oh. A Doctor Djokoto da ano. Ɛhɔ na yɛyɛ branch ɛwɔ ɛwɔ Kumasi. Nti Kumasi ne mpɔtam nyinaa mode mo ani kyerɛ Oak a, Nyame bɛfa nnipa so ama wo nsa aka wo deɛ yɛmfrɛ obonyi. Sɛ wopɛ surrogate o, sɛ wopɛ IVF o, wopɛ artificial insemination o, wobɛnya no simple. Ɛyɛ Awurade pɛ a. Beckek Hotel Road no. CEO no no. Aha, Beckek Hotel Road. Wei na Beckek Hotel yɛ ne deɛ. Oh, okay, nti ɛhɔ a hospital foforɔ bi na ɛhyɛ hɔ no, Oak Specialist Hospital. Yɛyɛ yareɛ biara. But wɔn specialize. Yareɛ For purposes of Yes. Medical and dental foɔ no. All specialist, all specialty ne nyinaa ɛyɛ but I mean ewe nkoa na ɛyɛ ɛsɛ yɛka ho asɛm. Woba Nkran nso a The Chosen Hospital and Fertility Center ɛwɔ Tetegu, Wagya Kasoa Road ɛhɔ na metaa wɔ paa na ha no deɛ meba every week because Doctor Rex wɔ ha a ɔbɔ adwuma nti me mewɔ Nkran nti meba ha every week. Clinical embryo ɔno ɔka koraa ɔno yɛ n'adwuma koraa. Clinical embryologist. Embryo na ɔde logist asɔ so. Embryo nti wo deɛ no yɛ kosua ne sperm no na ɔkeka bom nti. Clinical embryologist ɛne fɛn si yɛ. Embryo embryologist na yɛ sɛ wokeka si Doctor fa number to dwa ne ɛma. Nti number no Kumasi deɛ no yɛ 020. 020. 890. 890. 40. 40. 60. 60. Kumasi deɛ no 0208. 0208. 90. 90. 40. 40. 60. 60. Ɛna me ara me deɛ no yɛ 0244. 0244. 07. 07. 97. 97. 31. 31. 0244. 0244. 07. 07. 97. 97. 31. 31. Nti wopɛ yɛn akyiri akwan a, baabi a ɛwɔ biara no yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. Doctor, Nyame nhyira wo. Ɔnhyira mo nso ne mo Ɛnɛ adwuma wei nso pa. so yɛ me special Yes. birthday gift a mede ma wɔn a Wɔn tie wo. wɔn su wɔ awoɔ ne saa nneɛma no nyinaa. Yɛda mo ase. Meda ase pii. Aye. Alidu, salamu alaikum. Ɔman alaikum salam. Na wo te sɛn? Alidu bra bɛtena ha ma me. Wo tena sɛn? Aye. Tena ha ma me. Na Mr. Eric Aboagye. Yes sir. Papa na mpom te sɛn? Ei. Eh, me ho yɛ nansa yi yɛ na me me mentumi ma ha mehwɛ ayi a da biara na wɔ ha na wokasa na anɔpɛ yi ana anɔpɛ yi ana ɔbaa berewa mma te sɛ yɛfrɛ yɛ kyampɔn. Ah, yɛ adu buakye. Me se ɔba berewa ɔse yɛfrɛ wo yɛ kyampɔn. Me bo ana nyɛ sɛ ɔka adu buakye deɛ oyi firi. So original wo papa deɛ saa na ɔdeɛ. Eh, na wo deɛ yɛ wo wo yɛ yɛ de wato yɛ kyampɔn. Me bo ana. Wo so so yɛ kyampɔn so wo pɛ n'asɛm paa. Ɔsɛ me sɛ nya wo. Na mpo te sɛ. Oh, nyame adom. Na sɛm te sɛ na aho dodo kakra. Eh, kakra, wo change wo ba saa o. Ah, sɛ Papa we de ɔno no me age no ye chem bɛ ya. Sisi anam 77. Akaka no manya 77. Hey. I tap into your grace. Ali the small boy. Oh, small boy. Me ciao. Ɔman ne Adu Boakye. Small boy. Megye wo so. Me ne wo bɛyɛ deɛ ɛtaa yɛ no o. Ah, deɛ yɛbɛyɛ nso so na adɛ ɛsi mi so a. Small boy. Epom de sɛ former MC Asokore Mampong ɛna mote ne nka no. Ɛnɛ we are looking at political funding. Political funding. Ghana hanom adeɛ baako a asɛ yɛsuro Yɛ, yɛpɛ asɛm suro asɛm. Yɛahyɛ no ketee wɔ yɛn mmara mu sɛ obi ntumi mfiri amanɔne mfa sika mmɛhyɛ yɛn amanyɔsɛm mu wɔ ha. Ɛnni sɛ amanyɔkuo ma kwan ma obi de sika bɛdaadaa wɔn. Na yɛbusa sɛ, sika no wɔn nya no wɔ he na wɔde kɔ elections? Sika no wɔn nya no wɔ he na wɔde kɔ elections? Yɛse oo, yɛkɔ Ase North, Yɛato sika agu, yɛkɔ Kumawu, wɔakyɛ sika. Enti sɛ nka sei na ɛte a, nka special prosecutor deɛ ɔsɛ by this time, nka wakye NPP ne NDC foɔ nyinaa agu mu. Are we behaving like the ostrich burying our head under the sand and yet we are saying sɛ oh, political funding, ebinom se ɛwɔ sɛ aban koraa twa sika bi na ɔtumi de ma political parties esiane sɛ we are believing in multi party democracy. Mister Aboagye, political funding. Abakɔsɛm bɛpem nnɛ aboa ma corruption adi nhini wɔ yɛn amanyɔsɛm mu anaasɛ dɛn? Ah. Wei deɛ eh, nea ɛdi kan mɛma atiri nkwa. Meda ase papa. Sɛ Nyame aboa mo adi 51. Na wɔn a wɔn praise wo nyinaa no, wɔn anka wo wako hiahia a wakɔ mu o. Dabi. Ɛyɛ sɛ nea wabɛduru yi nko ara na yɛbɔ ho. Ah, sɛ deɛ ɛba saa, ɛyi no no. Nti nnɛ no nka nyɛ asɛm a nka mɛka sɛ Eh, amakye deda nwom. Ɔse kaa me brɛ. Ansa na wakaa me mfa so. Ansa na wakaa me mfa so. Nipa brɛ ansa na onya. Ae, mɛbɔ, mɛbɔ paa. Nti sɛ wokɔ fie na waa woda na waa kaka w'adwene mu. Ane. Nsɛm a de ato so nea ɛwom ne nea ɛnni mu. Oh. Ɛne nea wɔbɛpie so a na ɔsɛ ɔda Nyame ase. Yoo, nea ɛdi kan mede nkyia bebree bɛma atiefo a ɛnnɛ anɔpa yi wɔretie Sompa ɛne wɔn a wɔbɛrekɔdo agu hɔ nyinaa no, wɔba fie na wɔbɛtie a, mekyia mo. Na makyia me nua, me ara me nua baa Lydia Fashions sɛ ɛnɛ deɛ ntoma size bebree aba mu nti ɛyɛ a momfa mo ani nkyerɛ hɔ. Ɔwɔ St. Louis Secondary School, wo try a the next turn on your left, ɛhɔ ara na ɔwɔ, wokɔ a ɔbɛboa wo. Na afei, eh, m'adɔfoɔ nyinaa mede awerɛhosɛm ase mo sɛ me nua abusua medi n'akyire, wawu Asante Akyem Mpata, ɔkyena Nyame de kyɛɛ nea yɛbɛdi no awɔtwe da, Okay, wode ɛwɔ maa yɛakɔ. house number 207 school mu. Yoo, asɛm a deɛ bɛto yɛn anim yi deɛ, in a small country like Ghana, kɔ EC kɔhwɛ political parties egu hɔ. registered accepted political parties a ɛwɔ EC. Ne books mu. Ne books mu. Na bɛka sɛ yɛmfa sika nkɔ hɔ. Nkɔma wɔn. Nkɔma wɔn. Yɛkɔfa sika no wɔ he? Me deɛ saa na meka o books no. Mese ka ɛba sisi yɛ nyinaa nkɛde bɛyɛ business. Yɛkɔte political party a ne yɛakɔgye sika no bi. Yɛkɔ a ne yɛakɔdi ne yɛabɛtena yɛbɛtena ase. Ɛna businessmen all over the world, unionists, associations nyinaa no ɛwɔ political parties a wɔn baake seriously ɛna wɔn de fɔndo ɔho ɛhɛn nti political parties worldwide akɔyɛ sɛ abɛ wɔnsa ho a wonnu. Papa yi wakɔ politics mu. Yeah. Me deɛ saa na mefa no, ayɛ sɛ abɛ woansa ho a wonnu. Wonnu. Ah, nti nɛ wohwɛ yɛ political scene no a, obiara ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ho, nea wabrɛ na odie. Nti sɛ saa adeɛ no wɔ hɔ deɛ a, na sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ me na mensan ma yɛ sika na afa kɔyɛ political campaign na san bra na bɛdi me so a, mensoma wo. Wote aseɛ? Yɛn yɛ ha deɛ, yɛn deɛ yɛn understand deɛ no, mensoma sɛ kɔlete political party, mensoma sɛ bɛyɛ head of state. Woa na ahwɛ w'asene mu, na na ahwɛ wo ho, na ahwɛ w'adɔyɛ, ɛne wo nteaseɛ, ne wo ɔhoaho, w'ahoma ne sɛnea wobɛsi adaadaa yɛn a, na ɛbɛyɛ yie a, na waba. Wobɛkasakasa na yɛpo asɛm a, na yɛtie w'asɛm no kɔ asɛmpa mu a. All what politics about in this particular country no, sɛ wobɛka nea obi pɛ atie akyerɛ no. That's the bottom line. Ghana. Ghana ha. Obia wotumi ka onipa korɔ nea ɔpɛ atie kyerɛ no ne to ne tiri mu dea, wɔde ne ti bɛtoɔ, wode atirikota bɛgyina hɔ, ɔbɛkɔ gyina so yei abu no mu ahuri asi na wakɔdi dɛ no no akɔdi awerɛhoɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛnyɛ awerɛhosɛm. Look at nipa a yɛte si street mu. Papa yi wayɛ bi pɛn. Onipa korɔ no ɔma ne sika na ɔde ɔkɔ ɔde ne moto de ne twi fam de ti. Dabi dabi dabi, ɔyɛ prepare sɛ ɔbɛwu ama wɔ because waka asɛm bi a ɔpɛ tie akyerɛ no, nti ɔyɛ prepared to die for you. That's all. My brother. Yes, this I say. Me me say me try afar and I watch things. And I've been doing so for pretty 50 years. When you will probably 1 year old. Enti me ka no so. Me nka say jitum by force. Yeah. Wa wo adwendwenum na aboagye kasa dodo. Na akrokro hene kasa dodo ti ne ɔka ne mentia me mforce wo. This is it. Na me kyerɛ sɛ sesi yɛ opa me yemie gate sɛ ɔyɛ yɛ rally. Hwɛ sɛ ne nkɔfoɔ risk wɔn life. Sika he ɛna papa yi di ama wɔn ntia nkɔfoɔ pɛ sɛ wɔn wuwu. Ɛno ara ne sɛ waka n'asɛm, waka biribi akyerɛ no a ɛwɔ so ɔde ne ho nso to no so sɛnea Yesu bɛwu maa yɛn no, ɔno nso bɛwu ama papa yi. Ɛyɛ hundreds of thousands of people. Ɛnyɛ sika. Ɛnɛ yɛsɛ bɛwu yɛ tua 300, wei tua 100, ɛna wei no kɔkɔ tua 500. 300 cedis obi de life bɛtoɔ sɛ sɛ mekɔ kɔ 300 cedis a wɔhu bɛyɛ 7 years 8 years wɔhu bie mu nti na ɔkɔyɛ saa. Dabi. So ɛnyɛ money monetary aspect no. In most cases. But adwene ne akoma a ɔwɔ sɛ ɔne w'adwene kɔ. Mesi wɔn kɔ wɔn gye wo sika no, wɔn kɔ edi ohwamɔ no. Me number one ɛyi yɛ the recent election. How do you go into election 2020? Na nfa sɛ the highest figure the NPP had there was 16,000 for president. Ɛna NPP NDC highest figure yɛ 17,000 2020. Yɛkɔto aba 2023 a NDC fo nya egyina 17, NPP fo so ate by 11. What happened? And yet you said who could our highest bidder? Oh, this is what they are saying. So I said that propaganda no because we highest bidder. No, is it somebody a fool in Ghana has said owakutia 300, 500 CDC amano for the rest of his life. Say on control but no for drink what car be 500. 1 B 1 million. How? The bulk, the chunk of votes that will be nyano, a people waka bibi ato wɔn tirim wɔn agye wadie ɛne ne beliefs na aspiration na bi ntwɛn ne nneɛma ne nyinaa ɛkɔ pɛ ne nti aseɛ ne ho mmɔborɔ ɛkɔ pɛ na ɔde bɛdi w'akyi. Ɛnsika ne wɔde kɔyɛ political party masoma wo. Mesoma wo. Na obi abɛgyina hɔ na mekɔ gyina ha na mekɔ kasa ma party no ɛna yie seesei masoma sɛ kɔpɛ post no akɔ yi wo ho ano. Wɔn na apɛ post no akɔ defend wo, akɔ defend wo ho ɛna wɔkɔka wɔn nsɛm na nsɛm saa bɔɔ so so wɔde obi mu wɔkɔ ɔbɛyi mi deɛ fa mo bɛyi meboa ɛnti mi deɛ mi no sɛdeɛ nkɔfoɔ kɛka no wɔn hwehwɛ mu wɔyɛ ayi deɛ maka kyerɛ sɛ yɛ party no ɛwɔ Ghana ha no yɛto aba yɛto no amani wode mi kɔgyina baabiara mɛka obiara nso ɔkɔ mu pɛn no onim. Ɛnti saa sika a wode ba no wopɛ aban no nkɔtwa sɛ wɔde ba political parties me mɛkɔte political party akɔgye bi adi mekɔgye a na makɔtena abɔmpɔta so ɔda hɔ na dabi a mede tɔ nsa afuo ma nkɔfoɔ no ɛɛ sɛ sɛ Na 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 wɔn so a wɔn de wɔn sika bɛhyɛ mu doesn't it breed corruption because sɛ me me de sika a sponsor Alidu ɛwɔ ɛɛ Asawase ama Alidu awene a ɛwɔ sɛ Alidu nso so ɛhwɛ sɛ Contrast bi, kɔntragye bi a ɛba Mepakyɛw, aso ase no, sa, sa, medi mu tete man. Saa na ɛyɛ wɔ me first statement no a mekaeɛ no, ɛ ansa wo question no. Sɛ wotumi convince me, ɛka biribi kyerɛ me, ɛtɔ m'akoma so a, me ntoma, m'ataadeɛ, me life koraa mede to so ama wo. Na mekɔma sika kɔyɛ campaign na ɛyɛ problem. Sɛ obi wɔ hɔnom a, nyɛ sɛ nea woka kyerɛɛ no no na atɔ n'asom o, Na sɛ dɛn? na mmom ɔyɛ business man. Ɛhɛn. Ofii sɛ you stand a chance of winning, Ɛhɛn. na wo winni The nso a, bottom line ne sɛn? Aha. Wo, wo, ɛyi, wo winni a, the company anaa n'ayi no bɛkɔ so. Ɛbɛpagya. Good. Me nso a mede me tiri kɔto so wɔ kaa kwan mu no, mefii sɛ wo winni a, Me nso menya. me nso menya improvement in the quality of my life. Okay. Are you getting me right? Ɛno na ɛmotivate me ma me ba bɛ support awia ne anadwo yɛ m'afuom korɔ. Ɛno na me me close down me factory de ho sika ma sɛ wo ba a me ayi wo bɛyi ɛfɛn sɛ ɛɛ ɛɛ saa tax baako ɛba yi condom tax anaa so sɛ pampas tax ɛfiri hɔ mama yɛ yie both left and right baako de condom bɛ ba baako de pampas aba ɛfiri hɔ mama yɛ yie. Ɛnti nea ɔmo yɛ behave sɛ ɔsrekye sɛ yɛnkeka nsɛnsɛm deɛ me deɛ me mente aseɛ no no question biaa obiaa pɛ anaa ɔpɛ biaa bisa me mese me sentence tuu pɛ ɛna maka. Sɛ yɛto aba no a mani. Yɛto aba ma mani ɛna yɛto aba ma obi a waka asɛm. So development doesn't hold much. Nanka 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 nɛ Kɔtɔkɔfoɔ kɔ ankɔfoɔ nkɔhwɛ wɔn match deɛ bɛntira. Kogye a ɛwɔ wiase nyinaa yɛatɔ de gu castle, yɛatɔ de gu akwaa so, yɛatɔ de gu ha. Kɔtɔkɔfoɔ nkɔ nya bi mu yɛti nkɔ park. Aso kogya kogya. Kogya. Ayɛ mi deɛ mi deɛ mi bɔ obi ani o. Na ɛbobɔ ba. Yɛatɔ ne nyinaa. Yɛatɔ ne nyinaa. Ɛyɛ ha nkran na wohwɛ wohwɛ TV. Papa, da bia wɔhwɛ TV. Ɛkwan so ɔha kwan nyɛ, yɛmpene ne yɛasɔ gya wɔ kaa kwan mu na wei kuro wei na ɔhene ne mpanimfoɔ ne yɛde kɔgya bu tie yɛ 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 ee wɔn de yɛka. Afei de yɛade ka ama CD no a yɛtwa no Ghana ha kwa yɛade ka wɔ mu. Nso so abatoɔ no duru a. Ɛkyɛkyɛkyɛ yɛbɛnya obi ato. Yɛbɛnya obi ato ama. Agya wadwo yi. Ɛfiri sɛ wɔfiri yɛ kurom. Agya wadwo. Anaasɛ waka asɛm ama matɔ m'akoma so. Tu amani ne wei nea ɔbɛsu akɔ baabiaa bia. Me deɛ saa na mete aseɛ, sɛ wo te aseɛ differently a wobɛtumi atoa so. Na sɛ yɛreto aba no asɔre a me ne no kɔ. Mese amani sɛnea wote the word amani no fa interprete. Baabi a ne ne fire, me ne no kɔɔ sukuu. Baabiaa. Eti na ɛneɛ why are we crying for development if sɛ Mese yɛto aba ɛno ba nyina. ansa. Wohu sɛ political stages ɔno anim ɛno ba na wanya nipa korɔ no aba no ɔho na afei ne ɔbɛhwɛ w'asetena mu like waka ma waka m'ahiasɛm akyerɛ me ɔbaayɛ no deɛ ɔka kyerɛ me no wayɛ business man unionist ɛyi wei corporations wɔn de wɔn sika akɔ akɔboa ɔbaayɛ ne policies implementation Akosi sɛn? Ahaa, ansa na ɔde akɔ n'anim biom. Nti ɔbɛ support wo o, ɔbɛgyina so o, ɔde aba. Nti first paa no deɛ, ɔbɛ, ɛnɛ Ghana ha election papa yi wonim, wo wonim, me menim, yɛto na m'ani. Me Kwasi Boy, meka nneɛma nyinaa wɔ wiase na nkɔgyina Tamale Central ma nkɔfa Alhaji Angom ti a, me lose. You have the best policies. Bia Yeah, the first question is. Na de Anglican cross tumi kom kɔ hɔ me lusu. Mako pie mu wɔ eh, Volta region. Akwa bɛ na ɔwɔ sika na ɔsɔ ne sika kɔ ohun nea ɔde yɛ no onim ano. Ɔya. Akwa bɛ ya. Deɛ wɔtɔ Twitter ne wei nom nyinaa no. Ɛyi ɛyi Elon Musk. Ah, obi wɔ sika sɛn no. Dabi. Nti nka obetumi akɔdi America president. Obe ɔbɛkɔ akɔdi America president. Ɛyi ɔno nko America fo kɔ nkɔ China kora ɔkɔ China obi asuro no obetumi agu China economy sɛ mo nyɛ wei a ma yi mi ma yi me fa ba yi a wɔde yɛ kaa no. Ma yi afiri hɔ. Ma yi afiri hɔ mo nyɛ bi tan ka ɔ. Ɛne ɛsɛ deɛ. Ɛno nti ne sɛ yɛkeka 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 na obiara. Asɛ yɛsuro sɛ yɛbɛbee ho. Yei, memfa nsa nkɔka hɔ deɛ, don't go there. Woyɛ woyɛ party a, kɔtɔkɔ ne Hearts bɔ bɔɔl na referee ayi abo abogya na ɛfɛn sɛ abovi abovi ɔkɔ akɔdi match no ɔduru hɔ so ɔyi ne hwɛ sɛ ɔnsɛ wura no bɔtɔm na Hearts membership card afiri atɔ kɔtɔkɔ bɛbɔ bɔɔl no. Ah, me ah ɔmɔbɔ ɔmbɛbɔ. Ɛnso yɛte yɛte ha obi ka sɛ ɔpɛ party ayi a appointment a party foɔ no a yɛn yɛyi wɔn nyinaa no bɛka sɛ yɛpɛ wei ɔno nso na ɔma nkɔ ɔrebɔbɔ adɔm ano ma wabɛkasa akyerɛ wɔn both political parties mewɔ anaa na fair ne fair ground so no wɔ agbovi bɛsi ɔkɔ kɔdi match na ha asefo hu sɛ kɔtɔkɔ membership card fi ne bɔtɔ mu atɔ na ɔbɔ kyerr Hwiaa! Obi ansi park no so da. Maame gyina hɔ mebɛba wo nkyɛn. Maame kɔ Alidu hɔ. Alidu, political funding, are we doing things right? Sɛ sika a yɛde wura amanyɔsɛm mu, political party biara nni hɔ a wadɔ afuo, ɔwɔ kookoo fuo a ɔkɔte sɛ. Mepakyɛ o, mepakyɛ maame aka one oh, no problem, no problem. On this same issue. Saa issue yi bae, ɛma aban bi bae, ɛkraa cars. kyekyɛ ma political parties based on ɔmo ɔmo ayɛ yi ɔmo Mahindra na was it Mahindra wɛ o de o de cars based distribution ɔmo yɛ ne sɛ wa wa ɛɛ wɔyɛ yi wa contest more seats oh more seats based on ɛɛ obenya dodoɔ so obenya dodoɔ obenya sɛ ne sɛ ne kɔ awo boa o ma mi a mi a menya yi menya car bebree yɛ campaign o nya ketewa koraa na wasan asɔfa yɛn titi wɔn yi kɔ ɛhɔ koraa. Wo wo ntem aseɛ. Esi Ghana ha. Edi wadura sɛ no is no news. We are making attempt. Why should it go away? Okay. Hallelujah. Yeah, eh, my na me nkyia na me nkyia yɛ papa me sa wadwe nso. Em sɛ waka nsɛm yi nyinaa wayɛ ni. Na sɛde si teɛ no politics deɛ ɛyɛ emu nsɛm no yɛ kɛntɛn ma. Because uh, 1 plus 1 yɛ nyinaa nim sɛ ɛyɛ 2. But uh, sɛde osi ka no obi wɔ no mu a Ɔwɔ policies a ɔbɛtumi de aboa na yɛatumi akɔ yɛn anim na mpuntuo nso aba yie. But you need to get there before you are able to implement that, those policies. Nti how to get there no ɛna ɛyɛ issue. And uh, ne nyinaa nso akɔ akɔgyina sikasɛm. Because uh, yɛmfa no sɛ ɛnɛ meba bɛhyia party delegates bi a The constituency anaa district capital no na me ne wɔn bɛtumi ahyia. Baabi a obi bɛfire na waba abɛduru hɔ no, agya n'afuo kɔ ne ne nyinaa no, ne nyinaa no ɛka deɛ nti a ɛma ɛduru baabi a yɛse bi a gyetaku anaa gyesɛmpoa na ɛfafa kaa. For the yes, even the commuting from wo fie Tu yɛmfa saa constituency anaa district capital no koraa no, ɛyɛ den. Mekae sɛ yɛkɔ campaign ɛkɔ yɛkɔ ne yɛkɔ Fomena. Fomena campaign no meeting no kɔ si wɔ Akokɛre Training College. Wohwɛ from Fomena ɛba Akokɛre, wonim sɛ emu wa. So saa nipa no, ɛwɔ sɛ wɔma no biribi kakra? Na sɛ wo nko ara paa sɛ me sika ɛna mede bɛyɛ ne deɛ, it's true because sɛ dɛ Mr. Aboagye kan yi, yɛ papa kan yi, look at the time a ɔsɔre sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyina no, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ahoboa even before sɛ obi obi koraa bɛba abɛboa wo koraa no ɛwɔ sɛ adwuma no woayɛ bɛyɛ 2/3. Yes, sɛ yɛn nyinaa nim akanfo amammerɛ, maame ne paapa te ase no bi a deɛ wɔn bɛdie no ne wɔn ni bi obiara koraa nim na mmom wɔn wuiɛ no a ne yɛba bɛyɛ yie no sika ni fie o. Nanso because of sɛ the necessity that is so attached sɛ ɛwɔ sɛ yɛ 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 yɛkora yɛyɛ fie yie yɛyɛ hyɛ no animonyam nti no yɛkɔ akɔbɔ bosea koraa de aba abɛyɛ yie. Nti ɛduru saa no a wo wotumi gada yɛmfa no sɛ mewɔ ambition to contest let's say 2024 2028 2032 wohyɛ aseɛ from a certain point. Yeah, saa na ɛyɛ no. Ɛnyɛ sɛ bi a ɔsɔre a obi si yɛ wo na wokɔ nti wo nso sɔre a na woba. Dabi, dabi, dabi. Ɛna you see, ɔman no, ma menka saa asɛm wei, asɛm wei a mebɛka yi, mebɛka to wɔn a wɔpɛ sɛ wɔbɛgyina. Hwɛ, woyɛ w'adwene sɛ woreba a, nnipa bebree bi wɔ no wɔbɛtumi aba abɛboa wo. Ebi wɔ hɔ koraa a wɔn wɔmmisae, ɔno ara de ne pɛ mu na ɔde abrɛ wo. But saafoɔ no, woanhwɛ yie, wɔn na ɛbɛma wo problem. Because the expectation is that once a wɔba abɛboa wo no deɛ, deɛ wontumi nyɛ koraa wɔ sɛ wɔ sɛ woyɛ. Because ɛnyɛ nneɛma bebree wɔ nom a wontumi nyɛ. Me sɛ sɛ na MC mekae mekɔ custom ɔn sɛ asɔkɔrɔ mampɔn yɛwɔ customs yard ɛwɔ yɛ hɔ ti Wobaa me baeɛ no na ɛwɔ sɛ mekɔ all the institutions, departmental ayi me ne wɔn kɔhyia ne wɔn kasa ne yɛhu sɛ seesei sei ne yɛkɔ. Sa that very morning no ara na wɔn ka kyerɛɛ me sɛ Honourable wo deɛ woaba a adeɛ baako paa na ɛhia yɛn sɛ ɔhu sɛ wɔn taa confiscate cars a amfa anyɛ ho duty ne ade confiscated vehicles no yɛbɛsrɛ wo mpɛn pii no yɛyɛ a yɛyɛ exercises no a Yɛn nkurɔfoɔ taa ba na seesei nti yɛbɛsrɛ wo sɛ ɛno no wopɛ sɛ yɛn adwuma no tu mpɔn paa a, yi wo ho firi mu. Wɔbɛba na mmom mɛmma. Na mese yoo, yɛnhwɛ sɛ, wonim sɛ yɛdi dɔm anim. Of course, obi nya asɛm a, mɛba. But yɛnkɔhwɛ sɛ deɛ me mede reba no, bi a ɛtɔ aso mu anaasɛ deɛ ɔno bɛkaeɛ no ɛtɔ aso mu deɛ a, mɛba. Antɔ aso mu a, memma. Eh, me ne wɔn yɛ meeting no bɛ, yɛwie bɛyɛ 2 o'clock. Mesan kɔ office, 4 o'clock na akoa bi aba me hɔ. First issue ɔde baeɛ ɛyɛ no, yɛakye ne car. Mefrɛɛ wɔn sɛ, ei, me nua, Sector Commander, mebaeɛ yi sei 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 ayi sei na aba. Enti ɔno nso ɔyɛɛ ho nhwehwɛmu bisaa ne men. Na wɔn sɛ, oh, wɔn kyee, wɔn kyee kaa no, wɔn maa nipa no a wɔn kyee ne kaa no sɛ, gye wei kɔyɛ ho duty, ɛho duty yɛ sei. Ɛma nipa no koraa di ano ma wɔn frɛ Accra, wɔn ka sɛ okay, wɔn tua sei sei, wɔn a ɔgye tuu mu. Owie yɛ pɛ, obi akɔ akɔgyina, oh, meyɛ party ni nti no fa gba me mɛkɔ. Nti saa nipa no a waba no, saa Alidu antumi anka bi anyɛ amma no pɛ, menya asɛm koraa no Alidu anyɛ dɛn, wamfii me. Ɛno nso nti no, wɔbɛtumi akɔtena baabi baabi aka sɛ Alidu koraa mekɔde bɔ mekɔ sɛ ɔmmoa me koraa wammoa me nso ɔnka deɛ ɔde kɔɔeɛ a wo koraa no ɛboro w'ahoɔden nso sɛ sɛ wɔbɛtumi a memaa ne sika me sapɔtoo no. Nti woba mu a, me deɛ mɛ afutuo a mɛtu wɔn a wɔpɛ sɛ wɔgyina abatoɔ at all levels ɛne sɛ yɛ ahoboa. Ma biribi nkuta wo Ma biribi nkuta wo ansa. Na yɛ sɛ elections and are going to elections and politics is expensive. It's expensive, very very expensive. Wo nsu mu amma. Hwɛ mɛma you see ɔman ne hɛ ada a. Wode wo poster no bɛba abɛbɔ hɔ sei Kim, sɛ wowɔ pɛ position wei, woadane sikani. Saa da no ara nso no, obiara nni a ɔnni problem, wo nko ara na wowɔ wiase a wonni problem. Eti ɛba a, ɛbɛba, ɛbɛba mbɔho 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 mbɔho, obiara de ne deɛ ba. Wɔn a wɔde wɔn haw brɛ wo. Bebree. Na wɔde poster ba ofi sɛ wa. Wa wa wanya, woyɛ sikani nti na waba abɛgyina. Meka sɛ yi nso, wosan hia ne mmoa. Enti even sɛ ɔba na ahoɔden no koraa nni hɔ a, you need to massage. Wo massage no, eh, there is a point and there, there is a limit you, could, you couldn't go beyond. But nipa no nso expectation so ɛwɔ hɔ. You need to manage the expectation. Enti ayɛ den. But me deɛ, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛreka no ha no, sɛ worekɔ akɔgyina abatoɔ sɛ yɛnto aba mma wo a, yɛ ahoboa. Naano mekae sɛ yɛ wɔkɔ akɔto unit committee, eh, boy bi ba fie wɔ me hɔ, sɛ, ei, honorable, yɛafe ne yɛarespect mu asa deɛ, ah, na me me unit committee yi koraa, yɛse me han dan. Obi sɛ ɔha dan ma no. Yes. Ɔsɛ honorable, me unit committee. The electric's demand no so ɛyɛ outrageous. Ɛyɛ outrageous. So sɛ yɛanhwɛ yie na yɛ manage expectations ne demands no a, look, the moneycracy no ɛbɛkɔ so akɔ so akɔ so efisɛ at any level. Yɛsi yɛyɛ sika. Eti look me eh, ɔman I subscribe to national orientation. Yes, ɛwɔ yes, ɛwɔ sɛ ɛyɛ national orientation seriously. Me me bɛka asɛm bi. Sisi, wokae Honourable Boniface? Na ɔyɛ minister for Zongo and Lina development. Yeah. Honourable Boniface baa me ne ne hyiaeɛ. Deɛ ɛbaa saa ne sɛ, me wɔ hɔ na menya call sɛ obi boys yi bi ɛyi ɛɛ Sofola interchange ɛna ɔkɔ gyina hɔ. Ɔyɛ dɛn ɔyɛ dɛn na towing foɔ ɛbɛtoo kaa no. Yɛtoo kaa no ara ɛna ɔfrɛɛ me. That time meyɛ MC. Ɔfrɛɛ me afei na yɛde na ɔne me kasa no. Obi gyina akyire a Na nso fa ma no na me ne no ɔse oh yakye ne car nso oh yakye wo car wɔ he na ɔse sofo line interchange na nso okay fa ma no na me ne no nkasa na me ntie deɛ ɛwɔ mu mpɛn pii no me no meyɛ nipa bi awisa polisifoɔ mɛka akyerɛ wo ɛdɛn nti na polisifoɔ yɛ me nnamfoɔ a sogyafoɔ because me wo de ba a mɛbisa no ansa ti ɔba nse ɛna ɔse honorable ɔpakee ɛwɔ sofo interchange no so yɛhu deɛ ɔyɛ ɛna ɛbɛpie so na ɛm sɛ oh me me ne Pɛi mu ne kasa no. Me nua gyina akyire yɛbɛ mɛmia yi w'atadeɛ mɛmia pamo mɛ nti ee mesrɛ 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 fama no fama no abene ne kasa ee meni saa tumi no in any case obiara ni hɔ a ɔwɔ aban mu no a ɔbɛ kɔndonu deɛ woyɛ yi sɛ wo wakɔ akɔyɛ ni ama wo sɛm wofrɛ me no me me ne ne bɛka kasa dɛ o mepakyɛ mepakyɛ o Wodwa w'anim wɔ akyire wɔn na ka kyerɛ me mɛtumi ayi n'ataade meyɛ wan dabi mc yɛ menyi menyɛ obiara saa o ɛna ɔde maa panyin na mempa na kyerɛ sɛ mesrɛ wo waa wonim baabi a mewɔ no ɛɛ meyɛ tight mantumi anka bi yɛ asɛm nti mesrɛ wo yi wei ma me me a me ne wo bɛhyia Mɛsan apa w'akyɛw yie. Ɛna ɔgyae nipa no na ɔkɔe. Could you believe sɛ saa asɛm wei menyaa mu asɛm o. Wonim, ɔse ɔnyaa asɛm berɛ bi koraa, ɔfrɛɛ me koraa, me shoutoo no. Aberɛ a me me ne obi kasa a woka kyerɛ no sɛ ɔbɛyi n'ataadeɛ no o, a me mepa n'akyɛw no o, menyaa ho amane. See, so you can see the the sort of baabi a nneɛma akɔ akɔduru. Nti me ne wɔn abɔ ne fahyia no ka kyerɛ wɔn abɔ ne wɔn abɔ. Wɔn Zongo development, w'adwuma a woyɛ no, pɛ sɛ wɔde adeɛ bi ka ho orientation. Wokae sɛ president ba ma yɛbɛyɛɛ program bi wɔ Georgia. A ɛyɛ ɔka Zongo mpanyinfoɔ nyinaa hyia. I told Boniface to let us go that way. Ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn yɛ orientation because you see ɔman yi no obi adwene sɛ woyɛ MC anaa woyɛ MP a police nkyew wonim obi ka kyerɛ me sɛ mema no lɛtɛ lɛtɛ bɛn a lɛtɛ a ɔyɛ biribiara police nkye na sɛ ei na ɔma panyin koraa wɔ saa tumi no you see ɔman ni sɛ yɛ ɔwɔ yɛ yɛ mema yɛ yɛ menim menim waban aba waban aba my government is in power wala sɛ meanwhile meanwhile me nuanom ɛnte saa woyɛ party ni a woyɛ party ni a ade a ɛwɔ sɛ woyɛ de boa party no no sɛ onya ade a ɛbɛma party no anim agu ase because even the attitude a wopɛ wobɛ putting up at the time a wo ne obi koraa nya asɛm koraa ɛno koraa tumi ma yɛn ho koraa yɛ he. Alidu so ma me ba Leicester Ghana Limited yɛde washing powder a yɛfrɛ no eh, Yas washing powder aba dwa so yɛde si nneɛma ma nneɛma ani te paa toothpaste whitening herbal toothpaste ɛbɔ wo gum ho ban ma wo se no so yɛ fitaa sanitary pads ei yɛn nuanom mmaa no ɛyɛ Yas a na yɛyi su yɛwɔ panty liners a Ɛno ara na yɛ use. Afei baby wipes a yɛde ama, yɛde baby diapers a aba dwa so a ɛno nso so ɛyɛ Yas baby diapers. Yɛ toothbrushes, Duke, Duchess, Princess ne Monarch ɛwɔ dwa so. Bɔ mmɔden ara na frɛ yɛn 0501 390 337, 0501 390 337 ɛna 0501 390 338, 0501 390338 a wobɛhu yɛn wɔ Otumfoɔ Statue wɔ Adum. Arelite Baby Foods a yɛwɔ rice with milk, rice with banana, milk for 4 months plus babies, wheat semolina honey, 7 cereals with fruits. rice with vegetables, 7 cereals with milk. Yɛwɔ bottle food, rice pudding, egg custard, ɛna creamy porridge all 4 months plus babies. Wei Joy Win Company Limited ɛde abɛgya so. Wokɔ supermarket biara, wobɛnya Arelac baby foods. Akwara ndidi mu a ɔmo ho yɛ den yɛ kama. Wopɛ ndoso pɔtɔ afrɛ 0244 717082, 0244 717082 and 0501 150 912, 0501 150 912. Na yɛnkɔ yɛn anim. Amuzu Mawuji Hiochalo, the herbal gynecologist a the weak erection a ɔbɛrima ntumi nyina so yie no, wɔbɛboa wo. Oti ɔbaa ahyia a wode bɔ mu a na wo sisi ayɛ wo ya saa mfie bebree, wodwo nso a ɛmɛ yie, ɛwɔ mu so anadwo wobɛtumi de obi so dwo nso a eight times. Woanya prostate disorders, ebi ayɛ enlargement, ebi ayɛ cancerous, bɔ mmɔden fo ani kyerɛ hɔ. Sɛdeɛ doctor kan yɛ, low sperm count ɛmfa nhyɛ ɔbaa no nko a, Doctor Amuzuba ɔwɔ aduro a ɔde bɛka ho a ɛbɛpagya wo nkwamoa no ama watumi akɔ. Wakɔte gonorrhea, syphilis, chlamydia ne yadeɛ bi a, fakɔdan Dr Amuzu. Dr Amuzu ɛwɔ Tafo Club 600, Moro Market nkyɛn wɔ Kumasi a Tafo nhyɛɛ so, Achimota Christian Village opposite Puma filling station wɔ Nkran, ɛna Sunyani Area 3 wobɛhu yɛn wɔ hɔ nom. 0247 77 67 43, 0247 7767 43. Na yɛkɔ yɛn a ɛno sa. Afei tie me na menka biribi nkyerɛ wo. Ɛwɔ Dimpa Natural Health a Dr Baimote ne nka, wobɔ mmɔden na wokɔpie mu ɛwɔ second floor, Wallace Towers, de kyɛm so, Kumase a wobɛhu yɛn. Manhyia Kane Manhyia Health Insurance, frɛ 0246 744 744, 0246 744 744, ɛna 0245 118434. Saa nso so ɛna 3A Herbal Center, yɛde Coco Master aba. Koko no adokoro a ɛha wɔ wosisi yɛ wo ya, koko tua wo to na afei wo yɛ mu atim no, wonya the 3A Herbal Center 3A co capsules a ɛbɛdi wo akagyerɛmu ayi afiri hɔ. Colinac, Danny Herbal, Misty ɛna Apidank. Wopɛ ndoso poatu a, 0546 107 107. Otua Second Rural Bank a no answer savings, credit, fixed deposit, service account, current account, susu account ne nyinaa ɛwɔ hɔ. Afei yɛwɔ mmɔfra nketewa nso so ɛdeɛ wɔ hɔnom a yɛde ɛma wɔ ɛyɛ infant savings account a na mo a maka mo abɔ mmienu mmiɛnsa, no guarantor, no collateral. Yɛhyehyɛ wɔn nyinaa na yɛaka bo ho mprɛnsa ne yɛde ama mo na mo ɛɛkɔ ano. Western Union, E-Swift, Ghana Pay, MTN MoMo ne nyinaa ɛyɛ bi wɔ tu ase kan. Yɛ headquarters yɛ Kofi ase, Mampɔn, Adwira ase, Pɛbuo kurom, Abɔfoɔ Nkenken so, Suame Market, ɛna Dr Mensa so, Lansa Chemist. Frɛ 0504 842 957. Mizo, tie me, sɛ woto pono paa na wanya mizo saa drink yi epi kama. Sɛ wonya mizo mango anaa wonya mixed fruit na mɛsɛ sɛ anɔpa wobɛtumi adidi, anaa woyɛ obi a wompɛ bi a lunch time wompɛ sɛ wobɛdidi heavy a, wonya ne pie bi anaa spring rolls bi anaa bread bi a, you're good to go. Ɛno ara na sɛ wobɛnya 5G so a, ginseng wɔ mu. Bɛrima, ginseng fa wo ntirim a ɛclear cholesterol. Green tea ma wo so tumi te kama, ɛma wo fat bebree. Afei guarana no ɛdi stress wo. Grapefruit ɛne ade ma wo skin nom ne grape ne nya wo skin yɛ fɛ. Wonom 5G na wonya extra energy to work. Afei aperitivo nso yɛde firi Italy na aba. Ɛno nso so yɛ onipa mu adwuma. Obi a wontumi nidie, aperitivo mɛma wo appetite papa. Wodidi pii so a, ɛyɛ appetite balance, ɛma ahoɔden ma wotumi bɔ adwuma so kama. Na wobɛnya bi wɔ Manager Daniel Hall, 21st Clinic, Ɛhwɛ Overseas, Bikan Supermarket, Sister Sɛwa, Abawa Post Office, Anomanye, Adom ne Asomdwe Junction, wotra Baptist University Abuakwa. Saa nso na PNC Ventures, Anomanye Taxi Station, yɛne Charity Hospital Junction ne hwɛ mu, ɛna Nasachi Enterprise. Woduru Abinkyi VIP baabi a ɔmpark park cars no, wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔnom. Wɔn na sɔ yɛ asene yɛmmerɛ no koraa so ane sa bisa wagye. Your final word. My final word, the policy to na money. Policy. Yɛ Asante ha, Yanwona, yɛ kɔkyɛɛ mu Oti, anyway dɛ yɛ kɔkyɛɛ mu Oti koraa yɛannya bi. Dɛ yɛ kyɛɛ region mu Oti no koraa NPP annya Oti no bi, wɔn annya seat koraa wɔ hɔ. Bono ne Ahafo ne Bono East na wɔn nyaa mienu. Wɔn nyaa Bono ne ayi, Bono East koraa NDC na nyaeɛ. Ah, me se, nti nea obi yɛ dede, obi nkɔyɛ nneɛma nyinaa no, obiara kɔhwɛ ne manifoɔ no akɔto. So far ebi a ebe change a menim. But for now deɛ. But for now deɛ ɛtoa so. Ɛto na mani. To na mani. Eh, ɔbaa deɛ eh, yes eh, Mr. Aboagye asɛm a to na mani but eh, with time ɛne sensitization ɛkɔ so no nneɛma bɛtumi asesa na yɛwɔ gyidie yie sɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔ no eh, the president his excellency the, the president ɛyɛ ɛyɛ adwumaden yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ dada biara ɛka no wohwɛ The gains that were made, that was made from 20, 2001 up to 2009, yɛfii hɔ no, nneɛma kɔ akyiri kakra. Yɛpɛ sɛ yɛ consolidate the gains sɛ NPP bɛtoa so na yɛasan ayɛ adwumaden. Because yɛbaeɛ no yɛyɛ bi. Ɛha, ɛnɛ yɛamfa saa line no na yɛakeka bi. But yɛbɛnya berɛ ne aka ho asɛm. Ɔmayɛ ne, ɔmayɛ ne 50, ɔmayɛ ne at 51. Ɔmayɛ ne wayɛ adeɛ yie. Eh, you've paid your dues. Eh, me ne wo hyɛ ase akyɛ. Radio me ne wa ɛnyɛ nɛ. Nti ɔman ne ɛnɛ sɛ wadi 51 a, ɛwɔ sɛ me nso mede me ho ɛbɛka ho bi. Na me wish you happy birthday. Thank you. Nyame wo nhyira wo paa na ɔma wo kwa tenten. Yeah. Na ebinom nso ne me di awoda no nɛ. Na Tony Sark Electronics aso yɛ asene me ɛde saa awoda no rebrɛ wo. Tony Sark. Tony Sark's nneɛma papa no nyinaa no, blenders. Me me former finance officer Asokwari Mampong yɛfrɛ no Muba ɔse me wish you happy birthday paa. Okay. Yes. Muba. Yes ɔyɛ finance officer nti ɛma finance officer ma ɔman no nte ho. Eti happy blessed birthday Tony Sark na so yɛ asɛm yɛde ba quickly na yɛmfa nto dwa. Mrs Patricia Gyau ɛyɛ CEO of Mrs. Patricia Joe, CEO of Rikia Kente and Clothing from Mrs. Akosia Somoa Japan. At the Ark. Okay, Kofi Joe, the Ark ne ho kani. Okay. Nti ɛnɛ Mr. Kofi Joe ho kani Patricia Joe yɛ ma nkwa. Mr. Solomon Edusei from your daughter Bernice Edusei Boateng of Sompa News FM. Ah, Bernice. Ne papa nie. Okay. Nathaniel Kusinti of Supreme Montessori School. Eh, Nathaniel Kusinti, bodi soja ho. Munye easy. Elder Kwesi Ebua Ebuakwa Mensia CAC. Mafia of Ebuakwa. Jada Ajua Kwaboa J of Hope American International School. Happy birthday. Special birthday to Tres Simon. Glorious birthday to my dearest one, Vivian Ofori of Garden City University College. Dearest one. Catch it. Catch ni dearest one. I also the dearest one. Hey, catch it. Sompa also on kwa special. What the rainbow said there you. Special birthday to Pastor Joshua Bain. Resident Pastor, Calvary yes. Charismatic Center. CCC. Oh! CCC. Yes. This man is making waves. Yes, this man is making waves. Eh, Papa Obey ne ba Joshua. Wow, happy birthday. Mrs. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Now. Oh, ah, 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 ah. Happy birthday to you. Yeah, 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 That's our time. Happy birthday. Happy birthday to you. Hip, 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 hooray! Hulale! Ode Jesus. Yeah. W'abankɛse ne wo. Wei yɛ cake. Ah! Cake ɛna ɛyi. It is it is what it is. It is what it is. Ɔdra yɛ wɔn ma wo ɛne sɛdeɛ watete yɛn wo ma mmaayewa ɛne mmeranteɛ ade fɛɛfɛ yi a wohu yi ɛde ɛnwom yi a yɛandɔ mi ma obi aduane yɛn mate koko agyandɔ ɛna ɔhene ni adazoa yɛn ɛna yɛsɛ yɛbɛhyɛ yɛ berɛ animuonyam ne yɛfrɛ adɔfoɔ yi sɛ ɔmu mɛgya yɛn yɛmɛhyɛ wo animuonyam fɛfɛɛfɛ nti wohu ade fɛɛfɛ yi a ɛyɛ the evergreen Koko Gyandɔ and Mrs Genevieve Abrefayeko Adazoa for short. Yɛne yɛn nuanom yɛhyɛ wo animuonyam sɛ nna a wodi w'awoda yi yɛnni hwee na ɔdɔ kakra yi ɛne yɛbɛkyerɛ akyerɛ wo. Deɛ aka nyinaa ne sɛ Onyame ma wo nkwa tenten a ahoɔden wom. Yɛbɛdi ahyɛ mo The most animuonyam. importantly ɔmmɔ wo sisi ho ban ɛma Doctor Edna Ekuba happy birthday legend. Me me deɛ na wodie ne deɛ womma nyame mmɔ ho ban. Hello my dear. Ɛyi ɔfa mpakyɛw ɛnɛ wohu wɔ ha ɛnyɛ bɔne me ne wo nua Kwabena Wiafe a ɔwɔ US. Aluta. Ana ɔse yɛn mbrɛ wo cake nti yɛne yɛ company Gloriel cakes and more ana yɛayɛ ade fɛfɛ yi ɛde abrɛ wo. Okay. Nti yɛbɛhyɛ wo happy birthday Nyame nhyira wo paa. Nyame nka wo. Yɛda mo ase paa wai. Ɛwɔ Nyame hɔ. Boa ma deɛ na abɛka. Oh ba Brian deɛ sɛ mɛ mɛ mɛhyira mɛhyira ne nɛ mɛhyira no aa Ɔhyira no saa bɛdua koraa to. Ah me deɛ me deɛ mɛhyira no. Mo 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 All right, all right. Mrs. Matilda Frimpong, aka Maame Nurse of Bomso, ɛnnɛ yɛ w'awoda. Wo kunu Mister Freddie Frimpong, Mister Reuben Amey, the General Secretary of Combined Kejetia Traders Association, Nana Prempeh Kejetia so ɔma wo tiri nkwa, ɛna Pastor Joshua Obeng, sɛdeɛ yɛadi kan ayɛ no ara no, Reuben Amey, abusuafoɔ. Mrs deɛ ne picture no amma o. Ah, Mrs. Eh, momfa Mrs. deɛ nto so ma me wae. Mrs. Matilda. Mrs. Matilda Frimpong. Ɛɛ maame nurse momfa nka ho ma me na biribiara nkɔ wae. I'm sorry late ɛnyɛ hwee. Abusuafoɔ meda mo ase. Ɔdɔ a moakyerɛ no ɛyɛ m'ani sɔ. Onyame nhyira mo nyinaa. Amen. Abudi Abi mo bɛtena ase.